way Ghana for nipa makomako eye apembaako ene aduonum ena wamuti ebi mu so ho no wa no mo hododo won mo kakra asase ba de abroni ke brofaka se be kan say adverse effect no na Ghana Health Service adwumako na ba abechichu afofro bi eka ho ene de beso mo se prem to be kase bo ye ka mo se nsema ye de eba nimaku adaroma ena aso asene vitamin K ya no de awie me kanfo de ama efie bi a vitamin K nim no awie ya mokopa bi enkonkosim ye de yenkasa ye Ghana soya beans ne ye de aye ene ye de eye akwadu enso aye bie enti vitamin K no egumu ahodo bebrenu a wo bia nya ne test ewom ya vitamin choco ye de Ghana koko ne ye de aye papa bi emofra ne pe akoda ne nyini enyefe akoda wo ase wo nyini ase wo nyina adwene mo enne honom no ehia vitamin se ebeka na duane ho na tumi aboa no emala nyini kama wo memu ba bia tonto ano de bia kwa so pe vitamin wonsa ebeka bi ana wie adorofo no so benya frango papa na wo de agu hyanim engine bebo adwuma yie wonte kofre kwatwo bia wo ka animu a eye goyo super SP 95 bi na wo hia eye ma hyenkafo papa enya goro abusuafo hyenkane bia wo driver ni mapa bia no eye super SP 95 bi na wo hia wo bowra goyo fuel station bia no a wo se wo pebi eno na ye papa ne bia de ye de aba no eboa ma wo engine nya hoden wutumi bo adwuma da mu ni nyina wa braka no fort bia ema ho yenko konongo ebi eho boankra eno achi no woko agogohwedie mu a wonsa ebeka yen afidwase edwaben oboasenso yo ho adanse asokwa anwan kwanta pachi number 1 number 2 ena fe oba makro tano so fade medoma soame afrancho a ehenie nie goyo de ba bia fa enti adrofo no monhyase na monkopa bi ento Hepa Plus eba Mr. enso ewo ho edroba ko a ebusi me system no wankasa onim se na ye ni brepam na yakase abedi agro ewo yade ho mampanyine kurampo Canada wose ye ni Ghana nuane no wankasa nkontomire ni yade nkeka bimbom ni ani wudie no so ka unu senya de ya yade beba wedie nim ejina de Hepa Plus eba Mr. epia no eboabo osa no ho ban ema asrafo na ewo ni padua nim nya hoden na won mako ade ati anyarewa bia Pavi ene plasma seba Mr. enso ho wo bia malaria fever ha wo wotena duane wa wontumi nie anemia jaundice ni yade nketo no eno so eye Pavi ene plasma seba Mr. wo call pharmaceutical shop herbal shop bia mu na obisa wonsa ebeka bi anaso de free 0542 778 572 and 0542 807 907 yani ade kase bramo ayeme afihima ama afriye mene akosia ejewa kwade afe kase bono enkyeremu enie Asem Beba Dabi eye kwa fifi emantemo na fifi mantemo asema esi ho ene se akoda wanya abosome makomako edu nipa bonfo bi akwakosie akoda no asem wesesi ewo gomuonye nyado enkoda wo mo ekwakodi agro ewopona no ene kohunu se akoda bi na etete ho no mo ni tiri momu de ehye anwea mu nenu no odi Amerika ekwobo empayifo amane ese momro ni ehu se yesi akoda bi ewo anwea mu ampa wo mu koya nesa akoda ketu akura ena yede no ahye foma ne nan ena na etete ho no mo na amanfo bi a wonpotem ho akiremu a Saubaka soa ene ne mpotem mo asade sikaduro wo ho no saka wanya asam ketwa ene ekoku webra fanipa ho akwa webra ne anyama no edoso ewo mpotem ho enti o mususu se eye saka wafo nkoda yi a wo maba no ebi ene akwakodi sa ensebone no meka se ye de akoda ne mu no ekọ Winnipeg Trauma Hospital a doctor for eba behwa de kodia ekunu gomuanyanya no eye police commander akasa wasi ampa asem na si wabra wo mo ekọ empo hunu sa koda wadi mfi awanya abosome makomako edu yesie no meka se dia fe no ma hye nhwehwemu ase a wo mo eba befrase wo sretimamufo so bibia so obanyante ye bia betumi aboa ema nipa kwadi sa wuru kasa mo sa beso no no mane boni ya abo agyan ekasai na woso na wada muso ne nanum na mama no do na me no to so mama ndo so afana wa bese nenu odi bi sa ha na nyu na my sister ko bi suru so yi wa ba no nenu ne de tama de hata no ne ya dan ya beti ai me say ayasaka wa ne bia ayasaka wa ne bia no sa akoda so monko a ma pa won hwehwo na pa ku na di da mo bone won ba mo dia na won kyero wo so mo de ben won fan ya won so be yi na obaye yo so ba na e boye yo ya de ye nyim nyame de obo hu nyim pa kon ba ya sra yo wo yankopon so nyim pra na mo do duma obeji da medwuman yo yankopon pa no want to ma
Nene kende. Mba motoye na muso sabe muso ya bata me fo me na me gina ma nti mpekunu ya Australia mo hwehwe no mo nkyere no ya sabe no woye za basa obi wo awesen woyin na mahye mu no da tim nkoda bi oso bate koto na wotu mra no nti bi wotu mra na wo to se akwara no ne tisifo ne nana ohoso na wo so ananim na odijai na wo se wotwen woyin no to ya ba nkwasha ba na odo we mo madin sinu wo hun na ma me no wo hun sabe ma so na abaye wo madin wo hun okay obe da madu nya no bi si hada ya first time bi esere obi wu ni no to adeke musie no obi wu mo ni motutu fo mo ni ba shada nti esra bande impe obaya ni so obe no so obaye won hwehwe na maye esra me wa wo pa ma me susa abata ku no yesa de no oyin ne pa boni pa nya me tshia ne ka won tshia ne ka bi won tshia ne ka pa se ubanyim 9 months hweble wo mu no wia so no ye yo so obi no ye yo papa no nim nti mo hwehwe pa kuno pa wa ye boni pa cha koda no besu sa hwede mani aye besu pa ayewa kam besu me ya batan ayewa kam pa besu Musu na oja ba kwa do ye ada mama ye yesu sata ka wa no nye ka mama ye yesu obi o so yo benyi no nye di ye hu ne mo ye liska so anye mba Ebusuafo amafo no mu bia ekoye na wo mo ekohwe ye no wo mo ne amane boni ya bo agyan ekasa ye no na sa akwada no wa firi mo susu se eye saka wafo boys ni bi na akwakodi sa ensebone ne meka sai emu no ewo eye winiba ayaresabia ayako jabodi no eben wasa ekropon amanfi west mensi no emu arawosem wa fi won mo bana busuafo eni enyan pa abrantie bi ahye no wakon na abrantie ne trouser ehye no na won mawura kese chechire ne kwan pampe ya wo fam dua bi ho ya ne dansini ye friend Sir Peter Asamoa ekasaye na wo kire mu se wo no krampo no enko ohunu wo kwose wo kwa kopemre ewo efuo nim kwabre kwa ebretu nim wone na muwa no te se sante bi ba eno no kwa no nim se bi a aboa bi a wapro na woda kwa ebretu nim baabi no na ne ho sente asase a epie enti wodi sente no wachi a ene so wode kwato so se abrantie bi na wahye ne ho akonfo saa na wohwe se ne wasi bi ahye ne ho akonfo na ne trouser hye no ye yidi aye kire ne kon efam dua no ho de a won su se nipa bonfuo bi na baye ebedi na wo awie kire won de ne trouser akekere ne kon wo wabro ne otakase bo ekasa ye no wo kire nsem e de kire sei me ba Asem Beba pe emili kakra bi da kwakoye na duane di menene mo a na nkoko pie ne so se wasen no ho ho me ko fie no avanya akwadwe am ko bomba ngama ne ni ko bomba na be invoice sa na be dia edu ho na mo police station na me hu yo na ahase na me hu yo ne de na me suru ndi no me ma man no da no pe ne ba na ba be fa no ne trousers no de sen no enwachi no aye wopanyi ba kwa friend se wopanyi ya oketwa wano ka krom won panyimfo no ho bi wano so ekasa ye etue mu di okohui enra me kofe wo jabodi ho okumiri emre no ye panyimfo wo sabro no so di me bo panyimfo na friend ba ko friend blindness na friend makobla me bona man ye no nesi o hene si atedi ase bo hene na kwa chi amade ne bona man ye bona man ase ase no ko police case ne adnya ko police case police station ho ye ko ho na si adi no o hwehwe bibia na dwuna na say ye say me fa ne zuni to no si no ye say na o ma die nten ne mra me fe sande ya wi ndie se kofa o tin zuni di no ana no fai o sa die mra me fa ye be hwe bibia adini si ye no ye ba ze no kure wasen no ho a wu a edomo hai abatma die dichi ya na ati say my be your friend no o so say o sin baby on need to touch jinga o catch ho no wa yira be na otwini ngi baka ne say sa friend say nipa no ye ba hwe azu na nya sa abofra na ye panyini a if you say wanyini awusiofo wayi ayara wosam a asie ewo jabodi wasa ekropon no wapanyi ate ne kan eye owura yaw ketwa saba emfifi emantemo ase ekropon ene yedro ananu ukwoda subrantama etoye akwakofa ensem bebre no ene de aba meka sai papa wadi mfie ye aduanan yewura eye kojo adu ensubrantam no etosa na enipa bi kan ho omufrefo mo eba wonso mo beba bi agina wo mu de abrika
Domu ya ne sayira mu na tete ne dima ya bakwa dwasi ne mu ema munu mu hɔ no ma ne ntade a hye no no ɔno amu no wa bofunu wa hye dwrebe na sister Ghana cities ena hye ne botom sika na hye ema tese wa hye kura enipa enan bi ana eka no ho ana ba mu a wadi mfie enso eka ho no wo mo agu St Francis ayaresabia eno ewo asen efus a wo mo eba ena nsuo ne hye ase se eto enti wo mo hese de nsuo ne to ne mframa ne nyamu na ayire mo no so anu aye den no a eno mo yeso mo mpe ba bi enina wo mo nya obi mantwe bi kokogina ehonu mo no ena ayire mo no dwaye esi fam wa ena sa dwasi abrantie no emu wo mo asusu se bia no ono na watumi akwakohia meka se nipa nan ne de wo mo ho ya a doctor for ehwom yenani wo mo de nanso wo mo ho ya ba bi wo mo da no eye a enche bi ebayi wo mo ama wo matumi akọ de wo firi mo no so busua wo se de ama no mere arawusem bi atumanimu efri sola sprinter bus bi ya no registry ya ekoko bubu fa so ewo sola tunakaba mansino emu na hwemu kire se twa boss bi na kokko share car na se a ema car ne bubu fa so kokko share enwura mu saa amono mo de nipa no makoma nwotwe na efiri muo ye nipa no aduonu mienu omo ka won so eprepre mu odin pa na enanti ya yensa ka kire se abumo dia ye esi ya no won mo hwe se obetimi aye amamre ne amane na ne aposifo ada ne emu no ede ama wonom na yensa ntro ni Isaac ya wokọ honom no eto yen krase ka bako efiri wa to se ko ebesen ko e komas no anti mendru enya bie efiri ofri kan be dru solano now pese on stand kan ekodru bole want to mendru bole ko na police force say kan na ekosia esi ewo bebi omukọ amko say nipa nsia na who on the spot. This year about 20 and 17 people are more as I said they are almost a doctor for sure almost here was solar hospital. Now nipa 6 medical way no hospital medical can be say mo 8. Sympathetic thing na one say among the 8 now mo we no akwara bi o yes 7 years omso Rashida ono so ka ho na nipa 6 mi na say ya ka no omo what mortuary and mienu family identify mienu baako no omo pese obo din because obadi or your footballer pa bobo Asante region ena no wo for nyina mo so wa on na ye breadwinner of the family na ecosystem no police for na omo hu no enim no na on pese omo hwe amra konsu bi a omo fa obi oben family no ko catch them na so baako o ko school e wo do ma omo friend no Abigail ya nipa 3 family abefa omo they are more they said nipa 5. It is saying that many people are back every year at education. Almost more bushafua no more fire could see. And more that's what so like this hospital. Police commander no almost ASP the graph ama or say impact na almost no a very serious because and almost me be some I interview more I share na the driver na kama sampa na I was your phone attending kan yamani boni Isaac ya wako hobie no wono na ato yen kran iyeko ate enipa emiensa bia enipa enan asabre ayekase de sobo ebo mo so mo de mofra eno mo tonton na iyekofo ene medical and dental council ene kabo mo asadre nipa bia wo mo eton nipa de mankofo executive director edema iyeko COP Frank Edupoku retired ene de ensem yi atudwa wo kiremu a na se wo bi ene ti a wo na so se maame bi akwakoto ba e wo Susan Clinic eno e wo latabi ekochi e ka ho bi e ma wo mo do ma so toto fom e yehwehwemu na manfo bi so e de adesrade ababa tu wo manim so mo esre sie mo wo no mo hwehwe mo masanse wo ma kwakwa wo ayaresa bia ho no ma ba akode Dr. Hope Mensa ena refer no call no akasa na yaresa bia ho no mo ni nyana se de ne ba ba bia na Dr. Hope ma akoda na isu na ni so tete no a yase akoda na wu wose wote ase ba bia nya de ebeye enti osusu se ne ba no wo mo aton no asem wasi e wo 2016 eno enenam so ma enne iyekofo atumi akire enipa asa nipa bonesam no wo mo edie Dr. Hope Mensa na wo ye doctor ni e wo 37 wo ye adwuma enso e wo honom enti sa wo bi ba na woni ano anyima nyema kakra bi ose aban de nya brehwo kwa hanom si ebenya brehwo
wokwa wo ya yesi akoda na wu mu fa mu ni men so na adane eye asam enu na ma mu duadue mu ado ma sototo fom a meka sei wo mo akire nipa enan enkoda miensa eno mato wo mu a enkoda ni nyina wo matumi anya wo mu a sisi enkoda no wo mu do makọ eye miaya ye de anyanka ekọ sida beye no mbetumi ahwo mu kama wa bra wo mbepe enkoda ne tena bie mu papa ede ama wo mu wa bra COP edupoku ekasa no muma gentie enti Susan Clinic ni de ma moti ase ni say asat yesterday no ye ka say enne ye de koma atonje nurse officer you can do that they say ya kan say ye de docket no e be ka boom na ye ne de koma atonje na ono akoma hwe say dwumadie na ye di no eso ni ana say enso ni senso ni no wa cheche area ze say cover na cover ni asan dia koma they do prescription atonje na bitma ya na say yoko yanka say lawyers so ha yes bitma ye that's about Susan Clinic oba temade no so as at the last press conference no na nya enipa bi they say maami no okowo akora na funeral akora no kopi wo temade no so aye ton no na ensanka no you see aye ka say yensaka no but enma aye ka say no yensaka no yensaka be ma na onni yensen na akwa no yewo no banye saka no saka mami bi e friend Nancy nana ya frimpon ono na oji akwa no e hand over ma social welfare officer na sana ye saka akwa na abortion no ono so ye saka no omunya informant ya ma omupe ye no so almost aye ready ye normal thing to be no so bit ma court but there's a new revelation and that new revelation is that the man started an investigation. You can say informant been a bit here now. So say mami phobi akoto akola. Then the man sabi you started to make sa mami phone akola no so yes I can woman mami phone no omu mi enu no mu ye aid workers or US. Ba ko de wa better Ghana. Ba ko ba say ka obefanalize the process oni Dr. Governments are starting. Do what is Sabi police for ni yoko for investigation no. We attend second the akwani clinical free in kind akọ agwasodu. Ba nyame ompe boni yensa ka no. Ma sisi ya ka say ya ji akwa no efu onenchen. Yo ni kwara miensa wo yenchen sisi ya do mo akoma foster home but they are taking very good care of them. Mami pa mi say after 20 petitions at the press conference, my officer no ATM now say I'm obi won ko we yes ni bewu in sanka obi ho akwa insem bebre bani na board down to the far say wawo in sanka ni ba sometimes on tiasie yenya ba kwa for a young lady a banker yenya ba kwa free mami bi okoko bi so okowo okoto kai euro yenya ba kwa free obojo the good news say the treasure concern akwano oho yentono but that was the initial suspicion found here who's akwano the petition eguso eba the last one be can say obaya Nancy obaya no ni dimbe mu wo tema general hospital ono gia akwano di ma social welfare officer no panel bi di ensa no ono so ho abedi mo asem fofo mu ko ono asem no say enya se I saw ko wo ni afanda se actually so ko wo ya to bia na a little bit careful to say yenya 100% na koji akwani funi nchen maybe because you say yeah so we are being a little bit cautious ukoji akwani ba o nchen na fe but if we are 100% sure say ya background check to ensure say there be also ko wo no if it is true ultimately you say yenya any information then maybe we are likely to do a DNA test. And then even so is a DNA test. We need to go to the court. COP edupoku ena one central for a kasa yefa enne enipa na awofo ankasa ho e de kọ baabi foforo wo a yeso ba na wu yemfa kwada ne mu ma won so a yakwa kwahyinom ne besie funu na ma wo we pe oba we pe be ma ne adada kwada no sa mix na ye de ama ho asem enu no onim sansem we ho mesre but eshase ache papa enye nne ena yenton akwala sadie we eshase ache na muntie I have a certain woman enche ye never radio so
na sama mi kokko woy owo Kumasi ha o one of the hospitals nyame boa oba ye bebo hospital be di say 7 years ni na bi si konfanochi na owo ye no ena ye ba be ka kire ne se ne bawu we nya ne ba okay enti wate ne ho ase esu obesu wasu ye yi no every hospital eko 20 years now owo hoda kra no te se ne phone ringe a ofa ye na ye ma bi o introduce ne ho kire ne se okai enfie duonu achi oba be woi e ma ye ka kire o se oba na okai o se ya me ba panyini owi me kwo no ma nya no o se tie wa ngu me ne midwife me je wa wo no na me kwa ahomegiem no enioma etotomi no enye nioma pa oba no ye ton no eye conspiracy omoton akwala no ne ye ton ne ma obi a odi akwala ne ko India enti me de wo number ma say nipa ne be frɛ wo ena ma me ni say yo ne ho awosen all kinds of nature nyina she was crying no osu okay enti ma me ne kate ne line no anche ena sa ma me no wo India ne frɛ no ofrɛ no oni ne cambrofo no so how are you yes no kakra de what di twitwa ne ho na ma me ne ka kire nse an na ono no wongo oni yefunude yesi ni tubes mu nyina no asisi owo a enye yie enti obai se wo be pa akwala ato and so lucky fortunate for her onya ono ma me ne ba no oye bema na sese ono ma me na nyini waka no kure no de akire akwada no se me koto wo free Ghana akwada no sese o ma hwe no ama na free India osua na de wo United States mu ema omoma one akwala no ekasa maame na obeto akwala ni free Ghana no wewu wo India ho na akwala no memfa ne se maame na busuafo ene omo nso ene de owo Ghana ha na etwefe wahu se akwala ni sesei aben enti o ba bedi so wahu enti enkwala ton Ghana ha na meda bia meka me se ye wa doctor fo bi no mo a omo no omo juma omo die eye kidney yes kidney yes it is happening wako hospital no chale se ye do ko theater na wan hweye obesori ni you kidney serious I'm following a certain story na sa story nyame nkwanke bom tio komi ho 2020 eba 2021 e ka de e ki osutu me e was that story no ho a very hot story na definitely ebeba e boom so as a rack for to bomb ya ton kidney ya enipa kidney e free Ghana ha na hwe Ghana ha ho enti da bia me kasa so bi menka bi monto asa liver lungs obi aso obi dia asa enti no ya you wa bra wonya we no it would ya ba ko ne say ya na say wu an me say e ka de kitikiti say ke bom fioko in the course of investigating that story with you na say me ya double man nipa no omu say ye mea enye mea on say anase mobre mo fa ne yem na mo fa ne yem me sha me chande amayira o uma ni mo TV so kra amayira o me anwene o ka no kra ni ekun a yenkun so o ka no kra yekun a yenkun na ye be ka no kra nso kosisi ebe da bia me kasa asem we say freedom fighters die young na wo ye doctor who you obi kidney the free Ghana de akwa ama no ne tankrofo no ni ma me tell tricks a omo de ba eye connection eye cabal what they do and they say omo ba omo de hard cash dollars and eba na dollars no omo de eba no ye paki guru adake tie ye nro ye wo high rank connection men ye ni pay wodi enye skanketengeti o enye skanketengeti ne do akoduru ayar sabia obusia ni bia ni ho yesi ade ko theater obeba ni aye operation hu aye okidni ba ko make say ni mienu ebia de ye jawo ne kra no enye papa dia
na wo do wo mienu mpo na da ase na yeyi ba kwa ba ko na de na yeyi no de akoje dollars no de abagana no abedi say nipa we ya make yi oye doctor oye medical doctor ke bia wo to man the girlfriend obeto na se wa amere no nyai ha wa amere abaya kwala kitwa be 23 years kaya na kwala ni dem no akoyi obi kidney di akwaji sika na we sika we be so di when it is coming it is doing we be so di yes kadro yes kadro hom dia sa nioma we se enamuso ma wunua wu ma yes ka yes kadro no age sure yes kadro na wonti wo be kire bo babobo ka se bi wo so kumia na watu etu wo ye we ma wunua wu na ya na watu afa wi enioma wo he kumasi ansam ukoso ene kumasi na Ghana nyina aha me dia mi wo kumasi nti ma menka kumasi ba Ghana nyina me mi wo kumasi ma menka kumasi de kumasi ha Ghana nyina enioma ekoso emu aposifo edituo ma am robbers ekoro edituo fa na kromfo no munya no omo han ma menka there is a story sata mani e wo fi that there no police from you know ena enkofo na ekwa adura ena omo ba yire kai a omo de nam akwa akosai omo firi adura na e ba Asante omo ba yire kai na ba abesai ena driver ne pake ye baabi a no aduro no na baabi e ben no oben afiduase kakra ba ena oye na dwen se ene mumma mempake adiasa usa driver for so de omo yo mate for na ma mate for na bre ase bodam ni yo ka ase mo na mo bre ye de da form create mi fa pa hudi mo na mo bre enti mate for na bre ena driver ni ja mate ni ne ho se wo be kromu abefa fitani na de ni ho mate ni da ka ni mo ehwe ba yire no enti mate ni da ka ni mo na dwa na bibi kan se onsi frika ni mu no onko fruit dia bi kura nko da so na good enti wo lokolo no en wo ko food dia no da so oso da hwadi eduane so obi hu an se car be park and the car was a security service car really yes and na be park afa nu o makọ car ne ho ba yire car ne ho o makọ so be hu ahwehwe ma nu obi antim na yeyi boto ni yeyi e dia be hye ewura mu ho edua bi ase na baako security person ne baako aye we dey clean job ebe koso good enti car no security car kro ni tu ye no obehu ane se enkofo kintina nwam bi omote matis car nketwa matis kambu yi omote bi mu edipa 3 enu oma be pake omo so be pake ye no no oma survey ba ire car no ho ahwese nipa dem ana nipa dem a no omo nso awura ho oma kwa akofa botọ oma ya ye chechere no good enti akwa ne da ho a se wo monitor de yes wo mun koye clean job mra good enti wo da ho ahomache fo enu hu se sa me marketing anwam na de matis kambu ka ne ba ye no o ma sa ba bi si o ma be cheke ba ire ka ne hu bio ehu so bia enu o mo de bottle no esa beto any envelope bi brown wine kese yi bi enu o be jase sa be si na ko si fo ne dia ena kwa ne ye fast ofu ni tukọ ye no enu si ye enu okọ bi ho enu hu etio brown envelope no skakusi ene shema ko ye operation ena akwa ne first kan enu ano no enu oja ye tuo no ewo ho enti oja tuo ni wo ho no ngofo ni ko anche na security car ne san ba be si twa asem we ya me kan ho eye serious issue enti car ni ba be si ho no enu hu se sa security fo no asa ba ba bi omo de botto ne ba be share ye na abe bibi ho omo hu se botto ne da ho de mo ba kwa frɛ obi wo phone so hey na mo ka se ye nkwala ho mo nkwasiafo ye ma mo ade mfa nko ye operation a mo ma ba mo pese mo twie di ya ntwema mo utumi usa struggle bi kwaso on si skabia show eflipu bia show wankɔ no hwa na emu akɔhyɛ kyire kakra no monitor afei we mu ni fa bɔtɔ ni tukɔ ye no hu sɛ matis for na asa babio ɔmba ye ni bra so ɛni ɔmo de ɔmo yɛsɛ hwehwɛ nnua so ne ade o ti so lucky so no movie a step ahead ɛkɔ wɔ mo anim kakra na ɔmba ye hu sɛ bibia ni kɔ
ɛna wɔn tu wɔn kaa edi saa abirɛ no na anim atete bɛyɛ sɛ na onum ba ne no nsiam na ne master no de fitani baayɛ eti wɔde fitani ne baayɛ ano frɛ a yɛ wɔ ha yi biribi bɛtumi asi sika na ɛhyɛ mu no ɛyɛ 180 million 18,000 Ghana cedis. Sɛ no mo kɔgye ya. Yɛnya 18 Ghana ɛde ba. Mrs. Security for bi. Mese manu. Security for bi. Enti ɛbaa ne saa no ɔmo ɔka kyerɛ master na master nso ɔno deɛ scan deɛ wɔn baby. Sɛ na kwala ne pɛdeɛ a. Ɔmo ne fita ni no ɔka ho no. Okay. Obio. Ɔmba yɛ now they were there. And one baby say, Master, where dear, a mobile hatcher, no, I'm saying, Debbie, yeah, car say ye jan or ha, your cookroom coffee, and no pay yan, ye Babidu. No more bomb pempe. We are sure, son, no pay yan and Babidu. No, say, I, mobile moo, Brian Vripubia is Kabia, I'm saying, Debbie, 180 million. I want to be my fitted, and no, so far. Ah, so drive and also. So Ghana. Me kasa asemu efiri sofo line ekosi nyina hini there is a station aye wo security personnel or supply to them Robert esram ye nyina ya wa ha ene yesi police ni a ohwe police for armory ne ye baabi a weapons etiaboa enom ne ade eguo or supply no ndi ni ti anye ye ma ye kye no hwɛ ubehu sɛ onua bi bɛkɔ security mu eni na anu ni nansa no ayɛ yie ɛma wani mmerɛ no enti sɛ wo de tuo ma wo bi kɔ robbery ni ekoku wo bi ni ebrɛ wo sika ni bia ɛyɛ sika duro enti moma yɛ ma yɛ homra yɛ ho o yɛ doctor o yɛ nurse midwife na saa de wei sɛ wa yɛ bi da sɛ wa kɔtɔn obi ba de ama obi unim de de akwala na ekɔyɛ nyankopɔn ontua wo amen. Monsa nyimi subio. Amino. Sa wo ye nurse ni, wo ye doctor ni. Na se waton obi ba, wonim ye de akwala ne koye. Na ya akwala ne yante ne nka bio, waka kire ne maame, ne papa sa akwala na wu. Eya wa nipa ni di ye, esu nipa ni su ye, ejaadu a wo twa ye, emra wo so. Amen. Na wonim kura nipa no asoma se ton. Wo de eja wo so ompe ne ba. Mompa. Ma he ambe makansam. Mama kandia. Ya me hu ye mobo. Akosu yankwa, yesi vaccine no ya ye complain. Vaccine say. Oh, vaccine dey o ma hwe, o ma anya education a second one dey nipa bebre ngo. Na me dey baba na so ye me ye o. Me ti ye me ye. O ma anya me dey mamu no. Se mo anya education a second row no amafo ngo. Say Denmark ne Thailand o ma suspend. Amafo ngo. Na e ma de kra dey o hwe wo anya white o dey bu ancho. Oh, ti yare na me nyaye. Debi mi de mi ti pa na kwanya nkoi na no awon we abaye we no ase mframa yie so yi mframa pa amaka ba na kuma ya wo so kike na nsi wu ba o dai no so o ma nya mo education no ankosra second round na manfo ngo manfo ngo me de me se me ehu wom they should be up and doing e wo ma de o mo ye ho me untumi mo uti bio me boy me 3 days am call vaccine na o se me sane and 1 week ko o se me sane ma papa pam ha kakra yi ni to na me mama ni dwa me sam tumu asa me ya commenta paba o ya here afi man na pampo mapa mommy on na yenko as na abusu afa kase bono asi me di ade afi hima ama afiye minimia akosia eje wakwade mo kan bomba se ya mo ma me yi secret ba monye mo ma me yi secret pe me se sa de no e ka ketu abi nke bom bioko ya mo so de nya boto e ka ketu abi o na nya boto and am say hey mo ye de kura ye betimo to mo ye de ye betimo to hey kuma se an samu kuma se o hwe atiefo a higher Otek 102.9 FM emamo ye mo nhyehyemo ni nyina ye occupational hazard eto de bia na wasesa ho ati ase eto de bia no wasesa wanim o hye o kaka motobi na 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 mo baabi eno ne basa obi ehu onamu yete afidie so na ye di dwuma bi sei dwuma die na ehu o obi na de ne hawo
eba be down ena wo gi obi hawo na wape anopumasi bredi amano radio so se wunya dofo baako a wunya atamfo num ede tie de make ni ye se wunya obi a wo kana semama no ono aba be ye dofo obenya atamfo enum nipa a wo ka tia no ono ankasa ni kunu ne ma ana na busuanfo binom a empe nokre oma ba be da na otamfo o de mu hwekunani ya ye gi ni sika wo ofenso abofo mani o de mu ntio moko so amidom moko himan sesi amoko hima se ye de Krobea kogina oni akase moko hima be bo Krobea tuokuna o ka se me meye ne tamfo ana enti se o kayen na o peyasemo a eya bompaye kasa Asem Beba Dabi fo ensentwerofo e wo Ghana me di Nyankopon enyunu papa no me de tomoso na mo nse nyame nyuna ase ameswali ye boni tio ye kono kwa enkosi we yati obi enkosi sai ya nchi obi a okwa King George bona hafo sankore go so portable. King George was very hard worker, industrious worker, very serious guy when it comes to investigation. Na dia ya se wofa investigative journalism eto hostiatia osesia na miami nia radio ni Kumasi Krobea mu eni ahyawo ni ba akwahyehyɛ ho ahyawo ni ba na da ka sa memre wanasa no makodi ahyawo memre wanensan yo me womre wa mo dome emre wakuru wa woni ansantwironi o adwuma we yi ayeye ansantwironi na krum ha da bia meka se krum ha ansantwirofo ye nyatwom. We are very hypocrites and part ye nyatwom yan kanu kre sikaka krebi na katan centron eniano. Now I don't blame them. I blame the radio owners. They are selfish. I blame them. And centron niya ketia akukwa no kete niye di etriano. It is a nipa niya reporter. Now mano as low as 1.5 2 million. No akache nipa so nkoye investigation. Na nipa ne ko niye bribe 50 million kro beje no akana no wato. Se and central phone ka wo masema. So wodia na didie. Enti se wo ye adwuma bi. Na wa nyere wo ho. Se Nyankopon betumi apagyaw edi woduru ba bi a wasemu emo bo. Me se dia wasemu emo bo. But yakun kwa King George okoye hwehwemu o e boni tiokun. Nyankopon hu nsentwerofo akoma. Enyo omu nyina ebinom ye ebi tuaka good ati ase ebi tuaka good ebi ye o fam no ntiam ka me fam kora jingo oh dia na usu drama sumuna jingo enti wonte Spanish jingo capsules ye du fofra antek herbal for the aba okwa wadi biba ani Spanish jingo capsules ye mo obi ani we fi ade ententem esiesi akoma no na afe aboa mamoje die fusani ye woni paduanim na yensu ye nkokrafo ye emamo nkokra ye semrantie na mamre wanso ye sem mabawa metre anti aging somoje na bemma wa hoden sonko edrei enye ma obi a wafa afro de wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu Spanish jingo capsules se upe bi ata ewo Kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy Kwarina Heba Dani Heba Freddy Mens Heba Misty Heba KNG Heba ana afa drugstore na Heba shop bia mu so no onsa ebeka bi fra 0502669955 FDA ahwehwe sa adwadie nkratoɔ yi mu agye atumu se eye Spanish jingo capsules ya manyan afi na ba mu wadi umrantesem sweet darling my new system abosumi pinni obia nyare de tiase medo tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipadua ni mo no afi kra na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomden ho hia me yie esene bibia ebusua wotanom Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save e dia de foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband enya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apen for about mo manufo ne nkwada woni fie
dumienu nka ho e pharmacies chemical and herbal shops atufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297 463 Hyper Plus Mixer Emma Pomodina Mapa FD Ashosha sa ejedi nkrato yi mu agye atum se eye. Hey brasa me. Ade asem. Sisia de me hu obi oyade a wo pa bibidru enam a. Metre ne so nkopachi number 1 Dr. Foku ho. Me brabo agye yade no. Ni nyina ko. Enipa ba ko doctor de yade ahodo miensa ne board no. Diabetes, ulcer, koko. Sense ni hu ato no. Ah, afri ye na betem Dr. Foku. Wo be ko nam na bisa me. Abusianfo Dr. Foku wa bene. Obi agye na tum. Obi aso yade. Obi asle duro nam. Sese yare hu na Dr. Foku ye ho adwuma. Sese de enwanwa kra ne se. Wo se wo ba se ukuru pemma ana bema wo yire ye mema semo a. Obaya de bia ma wo. Ukunu nko ba foforo bia ho da. Wo yire no so nko bema foforo bia ho da. Eya bibiduro kan no de ye. Enya juju Dr. Foku wa duro bi. Ye fra no bema mu bema. Afa se oba owo ntentem no pese otetena wo mu a. Owo ho bibiduro pa. Kuma se Dr. Foku opeti number 1. Usin kwanta so ha. Wa se da toke sin kwanta so ha. E do ba ya sabia ho. Sa wo akra. La Paz New Market Kum Hotel. Numbers ni 0242 155 935 and 0507 079 199. Hey, Unyam, oh, Kawi, you feel it smooth. Kawi, fuel am the Guman Gold Super XP Run 95. I have one additives, Papa B. Gold Super XP Run 95. And yes, I'm Bobadium. Debut Gold Super XP Run 95 on a higher grade fuel. Now, so no bonnie no more fuel near Pepe. How much should I and Senia and Rentemo into a Bromo Siska and a Sansu who engine no ye Phoebe frame cannon was also into when you know. And who here said driver Bia Becas would Jessica extra Bia Kwaji high grade fuel. Gole a yen in Goyle. Good energy. Hey, Mira, enti akwaya wuti ugo dina say. Oh, 2 weeks ago. Na nenti na watchi menu pe na agbebe fever dra waswade konkon ano no. Agbebe fever, me be lodu bi kraka ho a. Hey, me du ho no mu a. Me eni akodi akese pa. Malaria bia yi ni ti pe na di ni sungu. Hey, madam fu membra na wase WW. Yenimu ani enimu. Hey, agbebe fever me de timi ye. Na Ghana ha so de ye. Kuro bie no ye malaria free. Enti se me tu kwan a na maboa mo preko. Me fa agbebe fever e hye me bag man sakra na mafatade a me hye. Na se wudi ni nyina ekro no. Yen ya yakafie nso e. Oh, sa hadie krom hadie de na pharmacy chemical and herbal shops and abu nsu gum kama atitru kra ne agbebe herbal center owo so utuom last stop and after 020-8130-790 and 024-6595-256 agbebe fever malaria sin ho odina o mefisi apemfo abata wo mo manufo ene nkoda wo ni mfiedu mienu e won ka ho e wo se wodi etwidi mu hihyehu ka ho ansa na wadi ayarehwe sene o man no etwidi ayaresa hyehyeye tie FD Ashosha sa ejedi nkrato yi mu agye atum se eye. Abapamo wo mu di nukure o. Online shop no ade enema na wo ye order no o mu say are ready. She wo di abafie. Wow. Susupo na meto ede ma wo mu fa mo musu o. Che se online shop a wo to ade a wo pinema wo ye susu na eso a wo di ade krona bre wo die. Minti bi da agye abapamo. Wo de no anso akọ Play Store ana App Store. Home appliances, electrical appliances, opedurator, pharmacies, saloon, barber shop. Ya ne bo no ko che de okro wo de mobile phone no kura ye ba yere de a wo fro mo a wo be ya ma na yenya wo mo a anka coronavirus abre ka ye be den ene ke bio enu tro so obi afro mo sesi a 059-1214-135 and 059-1214-137 website www.abapamall.com. Abapamall, so convenient. Abapamall, so convenient. Atachi ene yati dene ninya meka for Nask Heba Clinic ede amamo Nask Heba Clinic atokota ekukudam ene nintire ene fidie a yede abegu boaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre Nask Heba Clinic yare bi etese awo honsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa mre ompem bema utabiesa prostate ho ensem ene hawo anase pe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina sa odi wani chirem on Nask Heba Clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di enwe enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244120269 ana 0271989197 bomode so do how ene kodade nyina eba abedai Nask Heba Clinic nyakopon enam yeso ebe sa yare
ama ho atɔ pɛsɛ Nask Herbal Clinic yɛ number 1. Manager, good morning. Good morning. Na kame no ba be susu asem bi ho. Se me doctor wo hwe me wa nwoma so yi. Kan be ka cho sefa wife ko ho. Doctor ben. Doctor Bosomtwe Jesse. Hey, one no hwe wife no o. Hwe, ye chiri ye nyina no. Bosomtwe Jesse na asom yiri mma hu ni se. Ene ma hyase sesa. Na no ne ma be hwe no na ni agye sese bibia sesa. Doctor no wonro. Se me hia no a, enki asie me dadada. Ono de we ye bibiduro ni abrofo duro nyina. Tem na fa no koma doctor Bosomtwe Jesse. I was Park Healthcare. Aha, I didn't want to know. Spark Healthcare. Wana wa yare junso mu yade ahodo. Wana prostate hawo. Wana wo brebu mu yare wa ahodo nyina. Wo diabetes adro pa. Wana stroke kwabubu nyina sori anante. Oh, Spark Healthcare. Oh, Spark adaginim. Say typhoid o, say malaria o. Onipa sa oppressor gina soro na mafom a. Spark Healthcare. Oh, Spark here be ba form 10. Sa ofiri odiom o kwa nwoma so a. Won sabe nko so. Wo tsana na okọ bridge no so. The number is 0241641415 ana 0503 440286. Ura, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, enanso biem. Hey, time heba me hya ya me ka se yi ba kun. Ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya esia just me din wa dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab ama yehu se wo a 3-day malaria KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno emo a obenya bi ato. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time Herbal Mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA ahwe edwadie nkrato yi mo age atomo se eye. Ejapoku, laso baby ano ye bibidru ade ne chia me wadwuma mu yi. Mama no ye ade o, obomode papa. Mesi na no mekọ baby oye aduro no, enipa ba ho nyina edi adanse. Penna besiriwa bi kura de mesi asa ne wodi wo ho ne wonya asam ketewa. Wase ne wojojo ekura na entime nya hwe ne yi. Na samo de ya ka asam kire mu a mo mfara se hia. Abe ba clinic ne minim de otumi ya pa. Me kura de nam se sekresare ni aduro. Mama wo na aduro papa. Prostate abusuan nyina. Mama ma pressure aduro a, pressure na mabio. Abe ba clinic nya wa ye broni friend low sperm count no. Afa gononi hepatitis, diabetes ne typhoid. Ya de bia de ko abe ba clinic. Na mama ne ba je wo se obehwe no. Hamodie bia wo fa no ko abe ba clinic. Koko no ba fi chikromu hawo bia. E ma ne ma nyina je abe ba clinic atum preko pe. O ta no so patrapa jansen hwa. Wusi ana do ani ata patrapa kronum. O fa taizi ana trotro wo su besi abe ba clinic jansen hwa. E kwantare so hwa bo hu ne signboard no. Driver bia nim ho mate bia nim ho. Numbers ne ye 0243 345392 and 0506 460208. OTEG 102. Sato, Pachobra, say, maybe so as a mobu, the Pacho. Oh, wow, you're in fear, said. I don't know who's up with Samsa. Oh, David, Obia Samsa for me. David, how do you come, Babiana? Here, me, madam, for now. What's in the name? Me, why, I'd rather Benjamin Herman via Dunu. I say, Namely, I don't have it, copy me to a banner, baby. And I tell myself, one or banner one, and you are banning in Frimia. Oh, on your way. Oh, yeah. And when we are saying, we need to be happy. Yeah, the whole thing come on, man, and also, not the atoms. When you say we are waiting on another also. I mean, what in the natural as well. No, we have. Asem Beba Dabi o, Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi o, Asem Beba Dabi. Nasara wabina kaya minyami beye frara woyi mwa. Buena jawasri buenyo. Nyami. Yenu na mampara yenya pimuna.
sema yentie akenka che babu sunya fie wonya no sunsumo ye da kan ya ho eno na sawama within the Ewa, when Yamu Yanko Potable, so body, when you're ready. What would you trade him for your demand? Come on, what do you mean? When Yamu I'm on some way, put your son about yeah, Papa, don't my family. And then Yanko Pony, when my family. Yeah, I don't my family, that's the way. And then I'm your idea, radio. What a son, yeah, when my family. Odoman Kumanyame, what's I? Okay, I a young Kaudi, Odoman Kumanyame. Arofonia this year, Mutie, Sabre, Akakabie, Wahakabie, na Don Kwabo, Akaka Krebi, na Don Kwabo. Aha, eye, Utek 102.9 FM. Asem Beba Dabi no enna wasungusua utie baby biara owa utie yen o se hweyen live ewo Utek 102.9 FM so uko Facebook ne so na wo hwehwe Utek 102.9 FM a ye stream show ne live ewo ho wadwenkyere bi a won to ma ne yen ye beje na yakenkan ne kama wa fidie yi so obi biara bete wonka afei eya share show no ma wanuanom enso enya bintie na onya binhwe ewa afidie a yete so suanko a adekire nso wom ya ye nyina na ye beka bom na yasom na ya kire ye ho nso ade na ye hunu ba bia enewiasi eko akrampofo akwaba ye ni Krobea umpom to say oh yeah because na Friday sure na Friday so I don't fear dance so dia bibia so na de mama ni age kura ne say last catch you say Mr. Zampari the best custom you know na kwame adu ayimu no and Oliver mo na Japan mo and set ne to aso and na ehia se enya china na be kase enemum enne nwumre ache kura kefam janshi ho Japan sport and your Bema boys ya yem rentam o ma hwe ya china boys ntumi ma no say ne no enne abi e man ne ya china ade of so hu no emma ho bia wotuma baba I'm telling you open baby say minimum what are you saying minimum omo nya party a obenya mema kura be 20 emma nkwa enya mma so say bia mma saa o emma different they open bi no eto kase ko ba ade nyankopon omo munufo so beba be say ana Japan oh ada na Japan is Zampari Medu Oliver Mr. Frimpong akra custom for no o se to kase fo nyina beba ene ya wo mamre wansomra okay enti arofo na ye fiada DJ Asewilata down ewo ofenso kokote o se Alhaji Krobea na Yaw Asante awiei yensre duade nyankopon ni nhira na yemfamawo ena awiei oboyaw ene Kofi Asempa wo nso ye taxi drivers ewo ofenso ha nana omu filimu pa yeda woni ase salamu alaikum Alhaji Krobea nyankopon nhira wo ene this educative program wa wo de babesom udwumadie no me maame ne me papa Owura Sayid kese ene Auntie Mary nana onomo agye atumpa enya asem ketwa Antonio Paul ene wo se akra ya Krobea Asante fire them ewiase se enipa binom eja no anhyehye woni a nana ya no wotena se entena se ja ne hyehye wonom de a ene wonom ye wonom nniema nyina pepepe na kwaso na enuoma nyina sisi so nanka enye saa enka enuoma yehunu ewo my Ghana mu na nanka ebehu ana ahafo ntotoro so ena krachi yinso wo ene wo kyeresa akra ya Krobea Asante enuoma ekoso nanso nyankopon hunu ye bobo Azeman Ventures wo kronom ene wo kyeresa Ghana fo sesei ye wo crisis mu enam COVID-19 enti mumyentu yen hofo na ye ne ankasa nso yemu aboa yen ho enya saade a enkoyie boss zongo ena bohye ba amisti ono nso wa otie yen odoi wono nso wotema
ɛna ɔse akora yɛ Krobea Asante yɛnso yɛ wɔ ha na yɛnya gyidie ɛwɔ mampanyini ni mu sɛ sɛnea ɛbɛyɛ biara no papa no ɔbɛyɔ Filipo atimatim ɔne SDA school ne di animhwɛ no wɔkyerɛ sɛ akora awie ma yɛmɔ waba so na sesei deɛ yɛagye watom Nyankopɔn nso nhyira mo oyibo boaten wɔ nnire bɛhi ɔse akora me nso me enjoy nyane ɔno wɔ ayamfre ɛna ɔse nana yɛ Krobea Asante nyatom ho asɛm a wokan ɛno na de ɔman yi abɛduru saa mpɛmpɛnsuo ɔman yi problem a yɛwɔ nyinaa ɛyɛ nyatomyɛ sɛ nka yɛgyae nyatom a ɛnka ɔman no ɛbɛkɔ so we love Otek FM nana yɛ Krobea Asante you always protected by God wate ɔfa anɔkye kotwi new site for nana yɛ nyinaa yɛn nso yɛabɔ ade mu a yɛhwɛw ɛdɔkas nyantakyi ɛna ɔse akora me nso mehwɛ mu wɔ kegyetia Nyankopɔn nhyira mo ɔmo ho ban na wɔnyi mu mfiri deɛ nyinaa mu mepa akora God is your protector fear not enipa a wɔka no kora biara nipa mpempem taa no na nipa mpidu ɛnso dɔ no Nyankopɔn ne yɛboafoɔ ɔfa anɔkye kotwifoɔ me maame amankansa bosome frɛ wo bɔfo edu na wɔno nso mfa wo ni agorɔ Eric Nyako ɛna wɔkyerɛ sɛ akora yɛ Krobea Asante no weapon fashioned against you shall prosper amen Nyankopɔn toso ntonkoso ankamo wate Kwame Amoa ɛna ɔno nso wɔ Asanwasi Eli ɛna ɔse akora mehwɛm wo na chia akosua gye wa akɔde nso ma me I like her pa yo ɔda asegye so Margarito de Sheshe ɛna ɔse akora nana we love the way you talk o fire sa na yɛ ni agye Ghana de fire ɛho hia a good day my father you are welcome ebredi so say ya na so na ene wo ba just believe aluminium shop wa me papa ya ba dem na yanso ye hwew Ajete Caesar wo no nso nie wo uso ba na hene ene wo say Alhaji Krobea ene ye fiada oto Alhaji yem oba Yabnash pharmacy e watakwa makura ene wie yanso ye wa ha ya ba ma wa bo bemedin ya den nsam nam attention papa yi wo ye church elder what to say asori panyini mami eye kunani ewo saa asori de mu papa yi di ato mami eni ekunafo nka yetiri mu se enji ofo bi fra burukyira besi asori ne so se onu mu nsi adan emfama ekunafo yeah wodi mami we yefiri obo aseto ede na konkran wodi ni koduru ya ene estate ye sisi dan fe oh wose dan ya yesie nyina oyibi hwem na twusu de ope mami ya twusu de ope so aboa no waje no 6400 Ghana cedis se asori panyi ya za oh wabu mami afa so ema oba afofra wono nso kasa mami ho wabu ne 400 and something million oh 40,000 plus elder asori panyini oh ena wiei mami be kyerɛkyerɛ yɛn sɛ ne yɛyɛ yɛde mo be konkran ho na adane a ɔkɔkyerɛ saa mami sɛ ohwem na wontwusu de ɔpɛ no yɛbɛma mo de mo ani ahunu na no afidie ya so ɛne yɛde to atiefoɔ nim sɛ krakye bia wɔyɛ nsum police adwuma yi bi yeah wakɔgyina kaa kwam ɛyɛ master kwan nsɛ ɛyɛ ano ɔma pagya paper no ebi wɔ hɔ a wɔn tumi gyina kaa kwan ni mu pɛɛ ɔma sɛnnua no na ɔma yɛ master kwan wapagya sɛnnua no ahwɛ soro enti wɔpagya hwɛ soro saa ɛne ɔyɛ dorobani a ɛsɛ sɛ ɔgyina na wei sɛ kaa no na breki ate afa so o sɛ na akoa no ne yere tete no wɔ fie o sɛ na polisifoɔ na wɔn nso ho yɛ na hi o wakɔtwi afa kwan so apɛkyɛ no Emma says say nsum police ni no wɔn de na akɔhyɛ mɔkyerɛ na obi a ka ya abɔ na pɛkyɛ no autopsy yɛ bɛm well bibi sɛ akokɔ so abusua no nso wurawura mba awia yɛn nso yɛbɛwura hɔ na yɛahwɛ sɛneɛ asɛm no nso ɛteɛ awuraba yi wɔ mfinhyia du nwɔtwe wayɛ dɛn wawo wɔde akwadaa no ahyɛ pɔrɛtin baage mu akyekyere ano wɔyɛ dɛn ɛna ɔsan de ahyɛ bɔtɔm ɔno wɔyɛ dɛn ɛna wakɔpɛ baabi agyina watu akwadaa no ɔhyɛ bɔtɔ ne poly baage mu atwene twaw
na owura bi enu hu se akwala yi untumi nka nkyerɛ yɛn sɛ ɔba no ayera ana obi abefa no emi enyi ni da dabi ɛna ɔdane ne ho azan akɔmfo kɔfa nsuo ne nkosua asɛ deɛ honhom bi abɛhyɛ ti wɔ preka so akwala nse osoro ɔsɛ mɛka ka ɔmso bɛka deɛ ɔmi nkɔnam kɔkyerɛ baabi am kɔto akora ne twɛn ye yada akora wɔn kɔ bie adeɛ ne mu ɛhwɛ akwadaa no anim a sɛ wɔto ne twaw saa no akwadaa n'anim na no ɛsoro ne fam ɛkɔbɔ baabi poo innocent child apaapai chai akora n'anim nyinaa yɛ bugya pedi bɔne o awia yɛbɛkɔ hɔ na yɛbɛkɔ akɔhwɛ ne pedi bɔne na yɛhunu sɛneɛ saa asɛm no ɛno nso ɛteɛ attention akwadaa na nkɔmu kɔ akɔwia no wɔ sɛ hwipu ne kurom no enti na ɛnɛ me start show no meka sɛ hwi kakra no aka kakra meka no wɔ haka akwadaa no yɛasoma nipa ama nakɔ efie hɔ bio okay ɛnora yɛne maame ne kasa a wɔ afidie yi so yɛne ne papa ne nso kasa a attention na akora yɛ na asetena mu nyɛ yɛnya baabi a ɔmo ti wɔ pene kurom hɔ no nyɛ nti kawia no ɔmbɛwia no nkwalaa ne nso yɛ nice wow ɛne yɛbɛhwɛ mu pictures attention ɛwɔ afidie ne so mawura awia yi akɔ aba ɔho te sɛn ɛnɛ woba ha yi wofiri he na abae abɛtena kumase meti new site duase new site na first na ate he na me wɔ boase adanse boase mia me kurom ei a wo mfiri hɔ me mfiri hɔ me de me firi dom paase adanse a wo so yɛ adanse ni ti na akɔtena boase dom paase forma nso de mo ofe kama dom paase formena bekwai akura se oko fa bekwai ni ba se dom paase de matena wache wan hwe ya abeka ho senti ne ka amanse premre amanse premre odo kew unya bekwai ni ba I encourage people who want to marry this type to go there mon ko bekwai pe bekwai ma onuma wale omnuma ware o de mo penso a mo pe teacher for hey teacher for ma omo ntamfio teacher for de bia transfer ebi ho okay teacher for ma ni ma ware papa mo abotre wo mu ni ma ware kura yen central forma na de mo central for so central forma wo mu ni ma ware na teacher for akura senior teacher ni be kro wo didi kura no de tawra bonsuo no de maame wo ye teacher ni nyahwe ya fra say no me pacho media ne Esther na obi afem ma ne Esther ohima Esther eya bi wa no kasa de kakra ma e de ade e na papa bi e de ayewo kyerɛkyerɛ wasem yo na me da se pa me bo masori di timi bo fine pacho me yes ni na me wo boase boete kasagu saade we bo ma na me wo boete ho na mete na me elda baako ye friend no elda Maxwell J na obia nso otemi nka wo boase boete o kosie esi de onim se de elda no ote obia penasem oye good nti obia penasem nti elda no menene tetete ho ane ja mre bai se wo se obia pe ba bi kotena koto abrabo no so nti ono okonkran ana me so me ba Kumase na me ba Kumase nyina ofre me ye kasa oye me elda o ma me akwankyere bibi ha me bona mane tesa menene de enyasam ketwa ema me ba panyi kura tumi ema me niema shirt watch bibi ma me tumi de koche no enti ono de menene ti say pa enti da ko me wo ha no ofre me eno se mame na sese fie na wotim no wo wo fie ana se wo han am say elda me han no say wo han no say na wo ba no won kran no so o han nam say ye nyina han da no say na da nsa mete se na mo fie Kumase nam so Kumase fie ne de eja tom mahye dadaada nti mini hobiem eno se ne repair enye ye nka me mankofo be repair manam so ebubui ehye bubui na land no so no na ye me sister me di nachi na ne dia e ba sa no
ne nso wo ba ko pente ba sa na ne ba no ye nya bibia mfa support no ti ye tone na ye de ama ne ba no ko abrichi nti se ye ne hwe o se na da won kan kire mi na me won kofo bi kan wisia o mo ho mobo nti ade na da won kan kire mi na me mpo mi fia metim won kran no ebi na metim sa pepe so ma ye bi so ama me maame a me maame nso enu bia mu na ote ana da won kan wo de waka sa mate na sesi ano wo mo san aba abeche nkunafo de biem enti no meye na me di udin akọ ama na me se mate ti mi o ho be ya week ni mu a no san frɛ me no se maame send 4 million bre me sesi a na de me no kan ye no ma sha se a mi process ti bre me 4 million sesi a sa ta mo kan so krampo ne skampo na me ni bi na me ko pɛ bi se 4 million am demand eno kra ma ye no pressure enam ko pɛ bi na me demand me demand no wie ya ade achia no afɛ maame me selda o se bomodna ko pɛ 10 million 1000 Ghana ai baby obenya bibia ko pɛ bibra eja me so bi gini di minim so ye me elda onto me nya me saa enam ko pɛ bi na me de bre no I did 3 days no afɛ me maame se se ade me di udin ko ema ye process amount ema papa no kra say ye nkoye edan ne ho papers enfema no obi befrew age o particulars no dia akọ register dan no e dia mo me say da mate bi akopebra na se de die dro ne die wonya ufia ne sa nti ko pɛ 20 million ba ti me so kan sa che me no eye me de say wotumi aya ma me so mi benya dan ne bi eye me de ti me so ko pɛ ma sori ma ne bi se bisa wo mo aneja nyame adom obi ma me bi na me de Sunday no me Sunday no ko sai frɛ me ka kire me say man fa bi anto so ma yate so nti me try se menya 40 cedis e di aba no mo de asoso me ko pay 40 cedis ni bi de e man nti me de man no later be week ago no frɛ me no ka kire me say obe mama ba akra na papa no say wo mo ne me nko hwehwɛ efie no na me choose de me pɛ enti obe frɛ me na maba na mso yo endi be 1 week kra no frɛ me say me mama dina sa de 7 o'clock na me wa kra enti me fa ka anadwo eda maswele je ya ne frɛ maswele je na ne frɛ me ti me fa ka bus VIP bus anadwo na me koduru anopa ti me koye me so me mane bi wo ho na me frɛ ba ko say omra mesin koja me baby na mba ni shia me ene yekoye me ko twan no wo hacho wo ko hacha overhead bi na me refi baby ayekwa baby adan ne wo no hacho top herbal area wa hacho mpotamo ana mokoye ho no se dan no abrofo na besi dan no ene yekwa nyame dan de efe esanso 5 ye de dan kire ye dan no say the city no I say down blue I said them would you not want in our share see and sana steps no wo inside wa ehim wan sa wafo steps no wo ko steps no suru hon so dan ni bi esan e wo enti dan ye dodo say na wo ho dan ye to aso 5 ani ekwa no se menhwehwe de mepe wo mu pese mu mami wura ni nyina mu na mehwe de mepe ko tedwa na wo mu ankasa mti so mu kase ni nyina posal no eye baako na mso se ni nyina style ye baako de a ho bre so no na me ankasa matena ka mu abo break at once ma me kotodwe ehwe dade mti na me kotodwe na me ntimi fofo steps ni biu na me ka kire wo mu se ni nyina ye one style de a ene ye ntimi nkobi meba ontimi nkobio meba mummehwe adan a maame no Elder Maxwell ejei ede ekwokyere no mummehwe sa adan no emu a muwo Facebook ye wo YouTube ene mu a muwo YouTube ni nyina ye Otek 102.9 FM so wuko Facebook wuko YouTube eye Otek 102.9 FM ohwehwe na uhunu a mesraw eya hye adania Elder Maxwell
Ejay CAC formerly of Obuasi Boete no Obuasi Boete ode maame Esther ana ohima Esther ekwo mu no okokire wodom no monhwe ko show me abaso fagum krata ne so mame okay so mame edani nie ana ohwe wo TV ne so no enie enwa Akrampa, what do you see? Describe for people to hear. Oh, Akra. Me who ziade me who fence war. Okay. Me who a year and a year a fence say. Okay. Barrister. Ewo ho air conditioning. Actually sliding doors ewo a form ho. Man on na kuta bag di mo no. E bosro. Na nipa ba kun mienu da no ne de hen. Dem send this cafe no so no na o say long sleeves no. Odi benkum say no. Na da no ne de hen. Da no na she blue na red since. Woni da nie. Montri da mra. Moma da nim metoso. Atiefo mo am wo Facebook no. Monhwe na mo aye why. O say dan so ya print the camera say ya wi an sa. Completed. Yeah. Da nie. Ah. CAC da no nie. We African we come. Onye wonu ampacho ono na no wo obo asebo ati ho ampacho no kanya mi sam kire mo o preaching jina puppet preaching okay roll efe de aba say we dan no a enye edan a obi de ko ha beka say bi ebi a osisiw ana obok no because o he paint amoda my dan no a esan efata dan no jama edan no edimu on say baby a o ma ye de o me de white yi ano colors ni nyina kama ana flower angasa esan ewo inside omo dey green grass abata fence wall no ewo na efie ni inside no so omo to fie ni inside ni nyina tiles na womo aye flower pot ewo inside na flowers ni na esi na ni nyina so no eye flowers mbaka say eye efe enya flower ewo enti mugura danim dan inside so esu ni da bia ye tiles for we be pa me be pa ye tiles pa na ye witna soro na wo kasa wo fo ebi nie ene ekon no so bobom ese eye complete okay enti mami na ebie dan no ohwem okay mami na ebie dan mami yo wo studio hasesi ano on na ebie dan na wana na eye video we no me pacho menua na me ne ko ye oyo ba na wunia sorry oye me wo fa banti ana me ye no menua na me ba me ka bibia okay enti mokwa hwehwemu na ye dai moma video ni role ye kwa hwehwemu wie ye no na ye nyina ye pie ba abonten na om se mame ni nyina wo pede he kasagu we nim na mse ni o se ni nyina me pede he one me ma ye video dan ni nyina second one na we na mse me pen okay me se me second one no no say okay enti ne omo ye nsasa dia ye kwa koka kire panyin no o se wo mo panyin no ya na omo ta afre ne papa do ya o se me na ye kobo papa mane na papa de o de dan ma wa o san siesie mu nyina ma na wo betem na o san abodweti esan se wo ye kunani nti on de sa na oye nti ye koka kire no ne ya chance sei na wo chusu enti no men kokuma se ne ko wo ma no ho na me ya adoma ye befro na de besi ni aka chansa na obekwa awa ti me ko fie within 2 hours no pray no o ka kire me say wo mo de a kire papa na papa say o mo nkoto nkogum mame na konwa type be na pe na color be na pe anam so me de me nkiri bia de o ma betogum bia me pe eno say ne de o honie papa say just obo afore wo dan no ho no no ne dan de wo de ma obi aba afore wo ho ansa na de dan no am enti wo de wo se me kan so obeto wheelchairs enti obeto wheelchairs 5 anam so wheelchairs 5 de menya bia to wa akra ha no enti mekọ kope bia to se de abi just wo discover na papa de ono ankasa wo ne special wheelchair woto e de ma crepos no enti no just wo discover ba ko bia omo ye bubu afo no na eno so de ba ko bia ye 1000 cedis 10 million na wo to say me to 5 nti ma me ba no po kan say ka kire ne say se wheelchair nko an wo pedia ye be kokro madam fu bi eton second hand goods bi ebi wo ho no me kwa koto 5 amount me friend am ka to se de bi wonnim type papa de wo pe just a woody scan no eba no no akoto bi nti ma me ba no so kan say
adeɛ wei deɛ ɔsate sɛ ɔyɛ sampa ɛde gye deɛ ɔntumi nyɛ me saa nyɛ aza na me deɛ metim baabi nti mete sɛ gye me kokoma sɛ ɔsɛ ɛneɛ kɔsɛsi a ne kɔkɔpɛ na papa ɔbɛkɔ aburokyire bɛyɛ saa time week no ɔkyɛ sɛ aka 2 days na ɔbɛkɔ aburokyire nti sɛ papa nsa ka na ɔde adeɛ no ma me ɔde me keys ma me ansa na wakɔ nti menyɛ ne ntam ɛna mebaa kumase mebaayɛ sika no bi wai machie menya bi nti meyɛ ya nkakra menya 1000 na mede ama no na ɛhɔ no afɛ wo tell papa bɛkɔ me dimrinka na me copy pa bi nti metua yɛ duru 34 million no na ɛsɛ medi nka so ama ne 30 dada nti menya 34 no afɛ still just afɛ de menya baby a mekɔpɛ sika biom na pressure me na msɛ da saa papa no ɔse ɔboa kunafoɔ deɛ a okunani bia ni sika o dwuma de metimi anya no nti ka kyerɛ no so ka kyerɛ no so sɛ ɔmpnia fa me sika nyinaa fa send me na etuo nkɔtwere de atwere mentina me baabi na me sabi me tɔkwa me na abɔnten me kan ya wɔ se oh we are sure nti wonya bi na se me nya biem yo ma kyɛ na me bɔ na mane de besi me ka kyerɛ ɛdum me frɛ na ma frɛ sa papa yi fa ɔmfa ne phone ɛna me da fɛ me wɔ hɔ na message bi bae ɛno ɔde message n ba bɛka kyɛm sɛ nkɔfo no edisive no nti ɔno akasa bɛpɛ sika na watua meka message ni nyinaa wɔ ha ɔno abɛpɛ sika na watua meka nti ɔpɔ no no bɛsi ne ya me no kasa yi me ne kasa bi asam ne started first week of March last year atwentwɛn soa ma friend na nti maame bi so wɔ Accra ɔno so yɛ ne kɔ asɔre ɛna maame no ɔno so yɛ CAC ni na Accra hɔ kɔ de CAC for the nipa bɛyɛ 4 nti me wɔ hɔ na maame Korea ne frɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ na saa tam na ma bɔ mama nie bi akyerɛ no dada nti no wate de hɔ na ɔfrɛ me no sɛ ɛda no minya ne chi no menya na kye no ɛwɔ police station ɔkra de sɛ ma 7 police station ma kye no na me kye no no wɔn mu bɛbɛli no wɔn agye sika no kakra ma me na wɔn mu ahyɛ ne time sɛ ɔnkɔnkɔ pɛ sika no na ɔmfa bra nti ɛbɛyɛ abra na bra police station hɔ na bɛka kyerɛ wɔn nti mekɔ ya mekɔ ka kyerɛ wɔn na chief CID chief no so boss no ka kyerɛ me sɛ date no kɔ wɔn de hyɛ ne sɛ ɔnkɔfa deɛ aka ne mmara no wɔn ma twɛn na tɔfra ɛnkɔ ɔma biem nti saa deɛ a ɔbɛma me letter na baabi a mewɔ no mefa nkɔ hɔ police station na waba abɛfa no nti me ba airport police station ɛna no so me Kumase ha ahaya ɛna ba na me bɛka kyerɛ wɔn na wɔn so agye bibia nti ɔkyɛ sɛ wɔn mo twɛn wɔn so frɛ si ade ne kasae na ɔsɛ ne wɔn mo twɛn time bi ɔbɛfrɛ sɛ wɔn akye no no wɔn bɛkɔ akɔfa no aba ɛno so bɛsi na me nte ho hwee nti ada no me tie mu no ɛna me te sɛ obi so obi ebu obi ama motumi agye nipa ne sika ama no na mso ne saa de a me so me de masam no ɛbɛba abɛdan mu ti me ba ha wie ya ɛno okay enti sɛ wokɔ yɛn Facebook ɛne yɛn YouTube ne so a saa dan yɛ wuhuni ɛyɛ nice building inside decoration correct so for maame ahwa mo no akura wuhu de wonka ɛyɛ inside decoration ɛyɛ nice enti maame ya wo wa hai on ekuta bag ya ogina ho no na che say saa time we no ɛyɛ inspection of the building or inspect or say papa ɛyɛ kunafo ɛna ɔyɛ ɛde ama wonom or yɛ de ama ekunafo nice building ɛno na mo hwɛ bi ɛwɔ yɛn TV Facebook ni YouTube ne so no nana nampofo keka ɛde kyerɛ mo no okay so message yi ɛyɛ Sunday 3rd May 2020 ɛna elder AJ 2 saa ne save number no ɛsɛnde saa message yi ɛde ma Mama Esther ya wɔte anim hey ɔsɛ my sister Esther they are deceiving me. I don't know what I have to do. Some money to pay you. Please forgive me. Forgive me. I am Shemite of myself. I am Shemite of myself.
And yeah, I am Shemite of myself. Okay, so this is a message. Yeah, Elder Maxwell J. On Sunday, 3rd May 2020, a Sunday, yeah, at the Mamiya or war menim hey. Anata mankwa and was hey, and I Krobea Asante and somehow na enemrei akra enipa gidie eye kete. Everyone is a suspect. Me wasanwase yankopon hira mwate. Kwabena wua e we yan live chat de so bi. And was say akra semi awrehu. Elder pa. Moso ye elder there. Helino fowa and was say elder wo yo. Fama ministry kan bre no. Nya sa de nya beduru ano. Asem Beba Dabi. Because of this Mustafa Said Nekasa. Because of this kind of people, some of us enti na akra yam pese yebekwa yen pese yebekwa sorry kra dem tano. Da mafia fire burn you basa. Antonio Pon Argentina. Please Krobea. He is not elder because there were ye there. But some che and no. Okay. And that is his picture. For the picture, to me screenshot in only. Elder Nini. Elder Jane. What was so him the way? Unim the way. Minimum of Bossy, our elder was. Or Bossy is Bueti. Bueti. No, yelder. Or yelder. Oh, sorry, what Bueti Hoche. Because yes, na. Or Bossy, me worry. Or Bossy 8 years. And son, I 8 years, Nina now could see yes. Because yes, I would don't pass. And I'm a call or Bossy. Okay, and all call Bueti no na elder Maxwell J. We no hotter. No, hotter. Maybe cotton. O cotton. Nanny soon in a bind to say Casagu. And I make us a crop, Nanny. Papa no. To say, Obia Penasam was all demo. What is saying to Obia Penasam? Oh, preacher or no preacher or preaching Adrian Sacra and who preaching. Or boss salvation. Or preacher Adrian Sacra and or ye nipper bin swa. Me who said the missing funka on pen and was some be. I say, me or Pobiasam. Or Pobiasam, the name to come. Why ye elder boy tas of no cratchy. Then crying ye then or corn crying. Minim didn't or corn crying. Minim dientia utukon. Oni nim ye no hwan na din kan free bo ase bo eto. Din kan fi ho. Asafunim na de na asie ntia ye yi ni free. Aha. Nyaso asori no na yi no. Ono ano say opese okotena nkran. Minim ade kudientia okoyi. Wa nka bibia ankyira asori made nso. Asori de wanya bibia wa asori nimu. Nim ewo fia ha. Na moma mini me nkommo a edikan with Givers Eba Emra. Anajwa akwaba. Na what to say? Mekwa sorry e bi wi wa sorry dem je se ne ma nkonam tram ba bi kra. Sebo. Ze ntini pa bebre mpa sorry ko. Bebre mpa sorry ko. Bebre mpa sorry ko. Ego obeka kire se nya sorry dem nkwan ne asum nyankopon. Bebre mpa sorry ko. Ano kra na me head documentary bi of US ne Europe countries ne. Miaya na ya sorry dan ni nyina egu ya de bi ye skate enkura ni twi skate wom enom ne ade oh sa ni oma we nyina akoso a e discourage nipa from entering the church enka sorry nso de enka yeku a ye de boaboa ye ho na me come here sa ko bu media okay we are not talking about CAC as a church, no, put it on the records. We are not talking about CAC as a church, but Elder Maxwell J as a person. No so ye CAC buete asafumu elder. Ono ne ho asem na yeka. Okay, ababa wadama and Givers Eba. Monsome ye ayekra do amam. Me da say abusuafo tefo ne adofo nyina yede nchira if we Givers Eba Center so ye ema obi bia otiene ene efiada Awurade adaroma wama na wotwe no akọ ababedru ene na yete ase a na kyese wono kyina ase me no mie no ti ase na ye hu dina na ye da nyankopon ase ye da nyame ase wi a na ye de aka no
enso ma Dr. Solomon Kwabi ene na boafo se nyankopon enam won so ede enupa esom yen som yen my Ghana obi a wo wiase afa na nyina give us som yen yam pesa ye ko weekend yi obi de yade ebe ko efiada akogena yade ede ne beto dem ebe ma wone ne boss ana ne managers ebe na problem bi entino give us ya to aw ewie ede wapom de ho nsem to aw bedofo give us number no 0543 222 470 0543 222 470 give us your number eno no how bi ya wo mu amane bi a wo nam mu no obo mmade na sa ofre number ya ye beje so na wonso so dia wo pese wo hunu e wa asetena mu no nyame afa yen so etimi e de ama ho ato last week ne me ba ye me kan edro wanwaso a nyankopon enam give us so e de apa edwa so a yato ne de say give us a entontom eda ho eye give us heba mecha edro we so aba na tese gentre ha ewo edwa so enya sam kotoa nipa edi edre hu adanse no edoso ebia na enne na udikan a utie me anase nene de dikan obepiem okuma se wutie hotel ka wiei etimeto me bo asna metimu kakra bi san dia tro me wi amakomanim sanse yem product no edos na nyina so so wo ni dwuma edi ewo nipaduan give us seba mixture ewo edwuma sonko a edi wo enipaduam give us co capsules so edi ni dwuma wo nipaduan ansa na give us p capsules ya give us power capsules so ewo dwuma die sonko a edi ewo yi nipadua no ebia ewo ne de enu ntino ye asoma me sima kakra bi ewo ye nim na mewie no na wahu se ukodwa so to adro na da bia wo kasa adro be na makotoi na give us de uto ekofia na ese kasa ya nom edupa ewo ye abrabo emum give us seba mixture no bebre kan ba mixture no obi gina nche no kasa corona dra aya onte ase me sewo ani diem ni ahobrasem ye ma bonten emeka se ye dro no esa coronavirus there bi na mom ye ka kira wo se ye de akokodro ka kira wo se wo pese wo esa yare ye bodi abo enya nikan enso yeguso aye ebo no me pacho umpese ebi be chew to kase anante eno ene de ahoden anase ede papaye ebebre wa wonsa entimi nkan yade bi esanse enubna hodo anase habaya hodo ya ka bom obi anim se lemon ko nipadua ma ewadwuma ye eno to give us edisa me kan se ndua mienu ya anase ade mienu ya me bodin ede afra give us eba mixture no eno ntini nipadua no wo wenso no nyankopon boye no waye yie pa wode ahwadi bi tu ye nipaduam anase me kan se wode ade papa bi sonko etu ye nipaduam a se ewo nipaduam na se wo nipaduam sa de na dam me kan se electricity me kan sa ye nipaduam electricity na wo mu no se ye metwa wo kanem emfri nipaduam no mu dia na se eda so ma light entimi enkof enkwamo abro ni beka se immune system anyankopon edito ye nipaduam anase wode abo ye nipaduam no eban no sa wodia no ano enyemre anase emoa no ahoden no enkofom a woni ade so no wasanum aduro bi na boost system no ema nkwamwa no enkosoro eno tina bebre ede na ma wode ato na no say sa wonum give us seba mixture woni coronavirus to nkwanta amapan ane sa wonum give us seba mixture ebe boost immune system no ebe ma nkwamwa no ho ye dene eno ti yade bia bo no hombode se eba beye wa eno na eba nansa sisia na ekọ na nwato obi yade aba betena ne so eduro bia bedwa so okoto binom na so so ohunu so na so onye eduro beboa no ama na immune system no ahoden no akosoro ena wia isa wutie mi amenka ehunahunam ena menka entuatua waso sa wo pese wapomden ekoyie ede ma opa dia afeso a na obi akoto paint na ode asiesie ne fie na ne nipadua de aya na ehu ode ne ma ne pansa obekọ hospital ana obekọ drugstore kokase mi padura ebeboa me afemu nyina menko hospital ana afemu nyina yade bia emekament wo enipa entanye wutie mi awie ya me kanfo give us seba mixture bebre abedwa so obi aso se ne de busu wodi ekoto give us seba mixture na nom na yenhwe me ba hei na metia me yapan kakakra bi se ka eya kamia to me nya give us seba mixture enom ye no ena masowi amabetna ha me no edi nkomoyo edro yi edro nwanwaso a wonya bi na so no no mo a eboa wo ema wo to ntempa
Emfa ho ebi ana yade no kora abadada kope give us seba mixture edro ne bi ennom entimi enya wo hwe se de ebi ne se obabawra pharmacy shop chemical shop herbal shop de wo kan se me pe give us entontom eda ho give us seba mixture if we give us scientific herbal center aseye ena aba edwaso obamade na frɛ ye wonti bibia se a number no 0543 222 470 0543 221 give us P capsules the ama wapom de kɔ fam no unnim eno tiri koto give us P capsules to give us go capsules na eka ho anapa mienu awia mienu koko hoi ebetimi amasebe obema ye ewo mpaso no akɔfom bema bi koto a no waka ho osɔwe asɛyɛ den susu na ontimi enkoto biem driver fo no e give us go capsules aba abedom mo ene eyi sisiade ne nyina afi honom ama anwatɔ mini abema ukɔ agyanan so a ukɔ emoja nkoa ane uja wona ye moja wom bomade na kope give us go capsules adro no bi enonom na oho ento wo yefuna hye aya na fra megina wo yem wuta aposa wani wuta complain miti obi wo no mo se miti ade ade eno na bekome wo kan na nadro amempene me kan for give us go capsules adro no e de amount wote me nkan ko ade a bomade na pe ebinom na oho entimi ento give us no eno so go capsules no bema eden nsa aso ni sisi eda box no eho bomade na pe bidon na oho entimi esisi oho so bema sabe ukọ oba nchen yam sisi ana waje mu no edro no eye ba akopɛ aya na nsuo fita bi furu bema mu ba sese no kra de obema no efon eje no ho ai etwuko mpa obi di ahye dum ni adan obi di aja ahye se wose ono oba weja ye no na akwakofa saa oha we abre no me kan for give us P capsules no e de amasan se nam yade ahodo bebre no na kofa saa oha we say eba eno ti saa experience bi anase wo hunu sense so give us P capsules edro no enye na ewo dwaman so won na eton edro ewo bo mu won na pampam nyina no eto give us P capsules na fe give us go capsules na give us eba mix abomaden na nonum bi wo penchire mu bia abomaden na nsa me de number no to da anadwo ene efre mti number na me de atodwa no de efre be ma na be fo ba na be fo checha wo ha wo no etire na bi kura na asan ba me ame wo 0543 222 470 0543 222 470 yada obi bia sedum besida sene ye be san na atiefo nso da ase mo nana adwa ene free give us for aseye na awia yi oba ya oba besom ye no ba biara a won so wo utie yen ana ohwe yen e wo Facebook ene YouTube ne so no yada ase okoye normal messages ne so a amanfo atonkra e de amane yen e wo ho nana ya Krobea Asante awia ma menchiachia na metie Utek FM Yankopon Isramo ene modwuma pa ne modwuma den a moyo me ma me afuafufie ene sister Abrefi Mamuna untadu CID nie se me University of Education Winneba nana onum nyina tie o pa enya asem ketoa akra ya Krobea Asante posigi nie na wiei enkwanta for yenso ye biebiem ya ye hwe wo live Nyankopon kam ho na onhyira mo ene mo adwuma pa ene mo nsem pa ma wafidie no la ya na me basisia jingo oh dia na usu djama sumuna jingo enti wonte Spanish jingo capsules ye du fofra antek herbal for the aba hey okwa wadi biba ani Spanish jingo capsules ye ma obi ani we fia de ententem esiesi akoma no na afe aboa ma moje die fusani ye woni paduanim na yensu ye nkwakrafo ye oh emamu nkwakra ye semrantie na mamre wanso ye sem mabawa mekre anti aging somoje na bemma wa hoden sonko edrei enye ma obi a wafa afuro de wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu Spanish jingo capsules se upe bi ata ewo kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy Corina Heba Dani Heba Freddy Mens Heba Misty Heba KNG Heba ana afa drugstore ne Heba shop bia mu so no onsa ebeka bi fra 0502 669955 FDA ahwehwe sa adwadie nkratoa yi mu age atumu se eye Spanish jingo capsules ya manyan afi na ba mo wadi umrante sem chala is my food
obi benya wo na free yade na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu enkran woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plabia enya ready. Tia siemedo. Tie Hepa Plus mixer enya dwuma ebeye no nipaduane mo no afi kra na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomdin hia me yie esne bibia ebusua wotanom Hepa Plus mixer no won sesika hospitals plus husband radio fa Hepa Plus husband enya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixer apenfo abato mo manufo ne nkwada woni fiedum yenu ka ho e pharmacies chemical herbal shops atufo mfre 0542 778-572 and 0549-297-463. Hepa Plus mixer and my pomodina mapa. FD Ashosha sa ejedi nkrato imu aja to se eye. 21st clinic say eba sciatica no every usisi mu kono a woto ase ho no ntina fa wosrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu e wo Ghana ha wo mu de bibiduro so ho bibiduro ankasa e na besan o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka oni asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi clinic na ye expert a woto ase Ghana ha ba bia wo mu ho enkran domi market wo ho heavy do dan mu wo ho e na kuma senso ahia udu session so wo mu na nie dwabo so wo mu wo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540-311-311 0540-311-311 na se 21st clinic wo mu ye sciatica expert na fa bitchima betin suma me the wood ointment eye kama papa the wood ointment with the true wia wona ba bia na ye wo ya ebedu from Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Asem Yekin akuafo a wakọ afuom aba no wabre afrafo a wakọ epo aba no wabre adwerifo a wakọ adwom aba no wabre adrobafo a wayi gears a drive a na wabre afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka ja hwan wudware wie na wo de the wood ointment twia wobehu da obeda mira na bi nko mi sisi ni mekotodwe nyina usisi mpo de enyo na abeka medibi ko twi ho nyina na dwo ntam the wood ointment our pharmacies herbal and chemical shops titru King's Walk Herbal Okaishi Dodua the Wood Scientific Herbal Hospital PM ube anan 0201681717 the wood ointment Factory Nebeko Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag ni bra aden ena nso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wo yi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di wa dance ya heaven ena de mbekọ akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duo no entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi enter ewo emrom Abidjan house ana ba ko so wo atonso monako junction eno echi ura pharmacy shop chemical shop any herbal shop dodo na mu a obenya bi ato 0244417669 kayo set time no time time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA ahwe edwadie nkwato yi mu age atomo se eye
When we send your police in your draw, Imbus about Mesa Amama Huadane. Refuse to grow, and young offense Wabek. And what day immune system or Yankopon, and dear Renny Pediamus Samoya Hubano, and Nasa Wunum Imbus about Mesa, a Peja immune system Nabribia, Ya Rientimu. Say, dear, a month for the one, the Imbus about Mesa, don't know what dance yes say, and within the D and a whole car. No, you no doctor in Rono, and no Imbus about Mesa Noa, and more who are deep in tea. Ya womuntim pose, Yaria Esiomo, Imbus about Mesa, and walk Kashi, and you may move Bia Yato in row, at to form friend 0246 20 8496. MDA, Ashisha said, Jedi and Kratui Magia to Musay. Hey, Brasame, Asem. Sisia, the men will be your yadia. What baby drew and Namua. Metron is on corporate number 1, Dr. Fokuho. Me brabo Adia Diano. Nina ko. And Nipaba could doctor the Adia would run me and send the board on. Diabetes, ulcer, cocoa. Say, what on? A free year now, better Dr. Fuku. Overcall Nam Nebisame. I was your for Dr. Fuku, Wabene, Ubia Jinatum, Ubia Soyadi, Ubia Snedronam. Say, Yahoo, what is hepatitis B or Brenna Sintentem Kra. I wore malaria Bushanina, gonorrhea, white, and a syphilis. Nina, Dr. Fukoya Wigma. Say, the young one cran say, was so about Ukupema, and now Bema, we didn't member someone, Obaya the Biama, Ukunu Koba Frobia Hoda. We didn't soon call Bema Frobia Hoda. I be Baba or 110 no person or Tena Wumwa or Wabi Bidropa. Kumasi Dr. Foko, petty number 1, who sing Quantasoha, or said 0242 155 935, and now 0507 079 199. Papa Sahara Miss Sunny G capsules. And now we are doing in our bed, Johnny. Oh, come on, dear. Ninkasa, come on, I'm a boy. Dear, come on. No, Queen, me am a cocoa school, Abama. So, me who know the swat, and I'm there. And now, why do you know? I'm saying, oh, Cassa, I said, my back, Mamma, no talk to be an something about Kubina. But, okay. I don't expect enough in a look at that. So, you're watching me, and I've been so every and I've been so obey Shavia and other Muniamia, as a munition that the environment so hey, I don't say, and now we are doing in our bed, Johnny. Zahara and Rupay, a busuwa, or my muheba pharmacy, Nekameka shop beer, Freyain was 0246 3483. Yada must say, Yakoya. Yasaba bio a higher 102.9 FM. Otek. Send ya what ye a day a frink I bunimono. Zahara mixture and the Zahara G capsules. A yadro yak away. So bet to me at the woho every namu ya dear. So were you a bar and send your go basso is your big goo and come oh John Swan now home chow. Why don't say we any human fit and fit a be paper freight river and yet one way ya who be woo. Oba watin kan bayira enam yade de haw bebre na eba menua baabi se ye yi aye ka sei ono a te sen kan bone aba ne ho ebobon kankan no enyo what ya se enti se wunya problem no eto atwa o kanim yenu bom na ono mo a wawie na ba ma wa ye mrempam yi me ka sa ho se ma no won mo afa won ho adwen se wo ye ba ma no ne wa ware na se sebe o ho nya dwuma Training so say, a my nya wade dia any obema dada nchene. Ah, ubedi wako. Kwa wenya boy. Kwa kofa no yusu. Enti kona kope Zahara man capsules. Eye memedro mu amuni atenka mu bo 2 minutes no. Mompe Zahara man capsules. Namononom. Hindi heba mixture. Enu ye malaria fever. Eye typhoid. Eye diabetes. And now blood pressure and the hawa. For characteristic ventures where this said with Yaba, it was 0246 348334. 0246 348334. Niano Wankasa. Dawood Herbal Center. And I did Dawood 360 capsules. And the Dawood ointment no or the Yaba. Send away me born in Samrani said China me. What the ointment in Bechi. Capsules no obe me mene na obe nwa hoto enu we ni miedu no enantibom na muntie Dawood 360 capsules no eye nhoma ahodo nsia enso ye free sewi kwayem ena papa no akeka bom e de aye Dawood 360 capsules
so usisi ya wo ya ewiase usisi the gonjon p of your human system so wo yo ba o ye bema usisi m na ede samboa ka kire m samboa ena usisi nso na alokuri problem abam enti amasese bema wa ye mre oba wa ye mre Pedawood 360 capsules nenu asemaw your friends say ahunam tutio ewo mo so no musumunue ba say ya na bandage na ne ho ba asem ko Pedawood ointment ma yemfa ntwiw wodiem ye ntwiw wakiri bramu na ye ne emu tutu no ma yemfa ntwiw enti wutwie no na wo memene wawie baby eto no bia awuram na kasa me Pedawood 360 capsules ene Dawood ointment ato 0244 8244 886437 freno na onenen kasa time eba mixture eye etidi yade aduru eti eye yade echewa ede ahomre ene ba oso eye yade asechewa emoni paduam nyina tutu enye yade pa time eba mixture ene aduru Food and Drugs Authority aye hwehwemu age atom se wunya bi na wononom na ye etidi yade a wato adi away ebitu nase KNG herbal capsules eno ne ye immune booster obi a yade table ball basa immune system na ye weak to KNG herbal capsules nanonom e bebo wo ena mo a sebe mo sisi yade a ama sese mo tenka kura tia yira no mompe ask P herbal capsules o me menia wawie na wunya ask co herbal capsules no ask co herbal capsules o ka o ma tachire ma ne ka o sesoro no enam no kan watumi aboni ye ask co herbal capsules ayam tim ebia ye koko na de saade na ba bodin frayen was 0244 417 669 0244 417 669 Oba KNG Herbal Center Emrom Abidjan House ha ubenya bi ahinema kokoben yani wholesale ene die nimhwe ye de Nask Herbal Clinic yaba ayaresane ayarehwebo ayefo enam yenti enam yesunti woni ane wonompemu hawo sesei wonmo atodi free say ye de ye honamfo free Ghana ko India ne China enkasa ni nompemu hawo nko aho adwuma no mkosuan enam yenti woni ana stroke yade abubu agu ho wonmo asore enam yenti woni ana wo ho hawo da wonmo so wonmo anyaba enam yenti woni e wo kidney liver prostate mu hawo blood pressure diabetes stroke me kanoma yidiai sesei wonmo nyina ho atowon yedin e the Nask Herbal Clinic ye kira kwan nam kire ye no frayen was 0244 120 269 ansa na ye bekono na ye bonkobo afri obuase CSC asafum na sofu bia eda bia okoye eda wo ho asori panyini sese yesu oni hobi maami nso aware na de ni free dompase edne ko obuase sese wabakumase ena sofu ifre ni free nkran se maami uye kurani na manya papa bi papa de woyo no so osi adan che kunafo koye YouTube ni Facebook ne so na hwe adan no aye ka ho asem papa ya mama mi aba wa ko kire na adan ni bi fasika sebra sese waje wa masika na koduru sai mama Esther 64 million ay 6,400 gas 500 million ay detre kasiye wajeje na ena wiei interrogation abekoso databa usama menen sama e wa komaso mami papa woni papa ne ntema yonko fa ne damo ntema ne neti sei menene ye fine pa bibi kire me so a ono na me ka kire no no ma me ho akwankire na ma ye mitimi otumi ne me bompa ye wo phone so chese menene ntamo de me hu se de men kanfa menene ye fine pa one na twempnada follow up question me pa choda one ne twempnada me pa choda bi ne yire cry madam o send ye onweda me pa choda bi tabe ya wo boas na menene me kunu nati se bia ukunu bu ye o me pa choda okay
so jataba me pacho so na o sini no na wona ne ntam na sitie ne de me hwa na ye kama se de wo ka no na emu ade adwuma ana na wo ye aside na sofudie no obodan so okay ade na de ne free obo asede ne konkran eno die mint na mo okono de oka hyemi ane se na oye ha na oye mines adwuma ni bi na mines adwuma no so no na se ekolapse na adwuma ne nya yi ntem se numu no eno ye se okwa akra akoto abrabo so de minimum no nti na se ya na mate se no awoni fie bi be 4 bedrooms bi bo akaporiso ehona no ti na se ya na mate se wa ba beton efie no na se ya nche mate se wa beton efie no na bibi wo wonsem kakra o start abrabo no okay me wo boase na ma ye store me ton bags dressing bags wo ewo Santiago Abrosan na se na wo Santiago Abrosan na se I'm a ton dressing bags. Ntina kakra wo nsem. Santiago Abrosan ni munde na se no. E ma na omo honi nyina na bi wo omo nsem. Okay, to aso. I love that question. Me pa cho ntino onim se bibi wo nsem. Ansa na ukunu be free mu. Okay, now I said anya sa me wo sika bebre ba me ho nkire me. Sa time no. Sa na. Right. Nana. I'm in fancy. Okay, mate. Ma ye. Okachira wo se eya adoye edna enipa no oye papa no eye me patron so ye papa was the papa yes also was the presby sofu penin was the nipa ni ye presby sofu penin nipa ni din de tobo obo nipa ni din nyina akira na oni ni hia papa no da mane na hia papa no adenti no ampresa ni o ma wonko hia papa me prepa sa o ma me ko papa no was de na or requests kan na kan pesa de me ko on hu me mobo ba me ya oso de tobe hu no wo de tobe se papa na de kiss ne be ma wo nti wo be hu no sa na no de de na wo ye no one suspect se e ya za e no de ye me pacho na nei se de na me si enim papa ne si fa na me gidi die na me minimo no nti oh ene sa me ba panyi kwa ka che me say ma hwe yi o na ene de azanfo na ba o kam si jai na da de ontumi nyame sa enti gidi ai me di gidi na he ka che say da de ontumi nyame sa e different person bia anka me hu so ozan me because me no mo program we de bia me da ho me ma me kra de or this we super group che na san wo o tek metie o tek sa anti no tambia na futu ya mutu wo azanfo ho no minimpa metepa tambia kwa ya na yifo frefre me sister ni ya no mo di matam me hu o mo chi ape no mo di matam mo ko enti me de na minim asaba enti we ni ba ya na ye said elda na minimu no enti no antwe madwen ankoso se azan asemi ho na di akire akra aposo na di akire asem ni bedru won nsem wadama wanamudium te sei akra me da se asem no ba ye no papa ne number na ode ba ye no ye frɛ ahodo minu ye frɛ me frɛ ni minu nyina adum pa ma me di ba ye ebru na otwe minu adum numbers ni minu nyina adum o fra enko na ma me na kyerɛ sɛ papa ne ka sɛ on send sika ne mra no sika na o send ye nyina ode fa obi na ma foforo so enti sa number no so me gye Emma me frɛ enipa no edin a menya ye Michael Asare ena me frɛ no o kyerɛ sɛ eti saa na oni papa no onim no a onim sɛ papa no nya ne yonko onim elder Maxwell Ejay no onim no emisa sɛ onim ne sɛ no so onim onya ne yonko bet onim no oni nya na ti the same area na o hɔ na papa ne bai sɛ o ma on fa ne number man so register mobile money na obi nsa ni sika ensi ne phone so ma no de onimu ano no business bia ni oni papa ne ntem mami unim sɛ nkran eda no te hin me pacho baby oti no ka chem so oti St John's also oti St John's nti me kra me yes nka da komekwa akosra no eno ana sa nsemi ebeba ye me ntimi ankosra me da na papa no so na me send this kama no ono ye na chiriba o ye ho ye chiriba o eldeje na chiriba no mpushire ma ena sa wo hwe ayi ne mu nso a wo bisa maame Korea Krobea ni nua no maame ne de on de onim wo mo
share video na fa video ne to so entu betumi a kyerɛ me say nipa no video ne ye wo send this na wo ye den na hu say e yo no na send this cam de man me pacho me Sunday ye no na ni nyina me Sunday akonya e Michael Asante nti ma me ne maami Korea kosia e na me kan na maami Korea se ono kra ne sika no ono ena obejeje ena msidi pani e friend no Michael Asare me kan no say kwabna Asare sa na e friend na eyel de nua na me yi video ne kire no me yi kire no sa ha woni we ya we ni nua onua no no enti video ye enkosi we see omo last born we you omo last born oh yeah omo last born the order so sisi ayo omo last born san to aso enti Michael ne way on edi wo wani mu no Michael ne di mani mu no odo na now send this can see ne so na elder no so ni e o se blue no ti woni ni nuanom na aka bom no omo ye lie ampafo brem yeah mami Krobea mami mebem na mi hu niam mienu bia ni so ansa mami we ba ye no tama woni elder yes our business we na now that so kosi yesi me patron up to now kwa me ko that's okay very good eba ye no abasoro mpani for mane me patron me de pastor bi sabu we no me promise me pastor ho e de ko tu nanim se papa asem sei na aba na papa momo me pesika sei e na me di video ne kire papa ti me de kire na papa ka sei ade we die se ye papa die a ni kwan se ye hwema ehwero nde wo se ampafo me ba o ma me ne bo ma me Korea bidin na ma me Korea wo hen ma me Korea o hote sei okay awia ye da se ya frɛ wo Oteke FM so e wo Kumase ye di dwuma bi a ye frɛ na Asem Beba Dabi ye ne ma master ahia ye bɔ nkomo bi ade a Elder Maxwell J edi na fam eno opre kra batum se wo nso kra no wodi bi adi wo elder no wa ye odai wadi misika wo waje o sei ojene 4,050 that is a 40,000 400 million hey 400 million you 40,000 50 million kan wajo 400 million 50 million san ka ho o ka so o ye de na ma mi Korea o ka se obi so mama no dan obi so becha no dan tini mo no no ko bu ne dan na no oba ya t-shirt eno na chiro oba san che niama so ba ka che asarfo nyina oba ka che asarfo nyina se ko bu ne dan na no to so oboa enya dan bia no ko bu je se oni ni nyam no mo ye cruise ana mo ye sade ni wo discane man physical na wo send man wo phone so sikane de ni nia ba ko na obaje ko ni nia de he ni nia ba ko de je ya anya no a no obaje ska wo ho so de kwa akoye de o de ko ye t-shirt no nia o nia ko so de dan man no so lo che bin su me dan oka enipa ne ka so oso no so be cha wo nso bi ai ada wo so ye kunani ana ma mi Korea wo say wo ye kunani me pa cho da bi o oh okay na se me church member me o ya be standing elder o ya presiding elder way Kingsby Accra Kingsby oh if you want to tune na Accra nsi wo bi mu da se wontumi ntuni na nsi wo bi o wajaya sorry by force ama mi wonim se ote hen ini da bi ote first mi dia na owo Kingsby wa se mi ni da bi ote wo fa na kwa na dia to live na no si wo kobie ne dan no a wo print t-shirt dia ye de ma mi Korea so se papa kon se ogodue dan na ma no ogodue dan na ma no tino o print t-shirt no ha ya party
na wo gini di pa ho Okay. Na wo gini di pa ho Ja me pusande ya da de sa de gini di. Oh. Bi o gina fun ti a wo preach de. Na de wode aye sa maame este ya wo Kumase hei eno nso wate. And this is a crowd here, won't take elder Necran Cabio. Okay. Elder no one tenning Cabio. The part of the dimension of her. Oh, friend, I am caught. Saka 80. Oh, yeah, then now, yai. Yes, what you need me and Sabu. You are not me and Sabu. And one bet yebi. I know me 80. Satam no more ya elder Nanka Sanchano. Oh, don't mean Nankasa. Enti Nabusia ne babetri a 80 no. We be believe. Efri hono unhu wo mu bio. Actually na on be believe. Mami Korea yadwuma. Why? Yadwuma. Why you busy? Woni fufuo. So short fufuo. Menam tesen ko fu bi sore kra akọ. Nse omu pe fufu adi nza nkan ba ponche kra ka ho kra sa dia nse okay yeah na o chere say because bi o mi ya say ho na me oduru ye na bi say o say wabo asole mpanifo na manya na wo kirem ma bo be sofu panyina mane aha nti na me sofu panyi ka say ade bi ti say de o mu ntimi nhwe ma nhwere me nti o mu be hwehwem to hwem na ye no kra o mu be boa me sika no na me de akọ Dabi o me kan say esi yi uhu say eya zan no wabo mama ne ma bo me sofu o kan say o kan say nka o koka o de ko headquarters o kan say o de ko headquarters but o afre headquarters penifo ni o mu aka ho asem na mo aye so mo de man ne say o mo frɛ baby a o mo de na to say on hwa so ne so na oni ho o mo frɛ ne line so o mo nya no nti efiri honum sa me sofo no kra ya transfer nti o magem asole fonde okay yes I'm here no see edan ni nyina no utua say ansan ne de ama aside say wo je 4000 so they are processing o yes no now see utua say akra meba okay Michael, good afternoon. Asare, good afternoon. Asare. Michael, what to say? Okay, Akrasum. Okay, me say now say aside say audio 4000 audio way no say sika send the bet me complete ama wanya complete house me tia 30 million ewie no say me tia 50 million so 50 million de me tia me 34 million okay good na unya wadwen say o pese wo hu dan no kra wanyo wadwen da me ye madwen say pese me hu anu ntina me force ya wo mo dan de ko hu en wo ko ye video o tua no tema na o sha se tua no acho me tete ma mi sira me so hai o te kam oh 2 minutes per crowd I can be busa wasem di keke acho de ma mi si me o ke mo to de ma mi si wa me pa cho hai benefit of the doubt fabon ade na ye didi time say nipa we ye nipa papa ye osusu dua bi ye di susu so be betimi a kire me dia ye tifo betimi aboa me akama ni beje say ade na odi be hu nipa say nipa we nipa papa ana we nipa bone e ye de miminim so much ada fa wa yin so ka be boa me pa enipa bebre akọ ọhaw amane dadwene ebi awu e wo saa esu ene saa eban a wo mo dwen fa nipa se wo wei oye good obisa ma me ne se edi e pant na wo se oye good as oprichi pa what salvation show ajiasem wo prichi pa no to oye good Emma bebre ye nuanom ma ye yerenom ye ofase nom e wo Kumase ya ne nkran wo mu enyum egu because of asofu binom and elders binom and as me can bebre testify be say o mo mti center market o mutie ye o mo adum o mutie ye asofu no do na egu o munuma now you know the tricks business woman na wajuma koso wo ska ana mo hye adwuma de ma
Bashi shadwuma ma na diu. Ma me na o te o store ho no ben ho no. Odi tia wo. Ye mom ya chechera to ni ti so. Ya odi tia wo. Enti ye mom paye. Enipa bebre me name the reason why ya. Enipa di wo mu gidie nyina ama se obidna popita nim na otanim ese oye sofo se oye elder. Enti no odi ne gidie nya. Ono na so nsa do ko heaven na. Se nipa na so nsa. Bible say wa brabo aya brabo ayebo. Eti no elder be kone de. Sofo be kone de. Me kwa pofo. Enyume bia mi ye bia onyame se ode beba atemuom. So why you allow yourself to be deceived say GDNT sofo ti adenti edenti na sebi ne ntoma store ewo adum agu dan de mu ya kamo jankusi ni bi kura wo mo na eda no ene sofo ma me kan chete for say eye title I think say is that time na someone yesran kofo ngo say we na we say ekwo we aya asofukuo asofo abusua e de sane be me na me nsa no no ene we na me kan sofu didi matem no eye school and so the phone na point wo mo even themselves even wo mo anko no wo mo yi empanifu a wo say wia wo mo etua bright ene asole phone wo mo yi pani Omo yi sofu pani, omo yi apostle, omo yi efense, waya, omo se to tia omo, omo se to bribe. Say, monto, na obi a nyame fie a ye ya de we. Na ye ko petumi a, tumi no, ye ko to abazo a, ye sa go to bribe. Ajinya nyame adwuma bi no omo ye. Me de me hwe ma me die ho. Ade atumi nua ma no mfo. Ade atu efense, enipa bia o tie me fo say. Mamu manko fo bi nyame som ehurahura mo na omo ye fake che mami chiri ba de Krobea ye wo obi a akwasori ho ye wo obi a osuro nyame e wo ho ye kase obi ye kristoni a and does he me say o nyame sumni o but enipa ntiase obi ye kristo sum no last time me chire mo say eye Krobea ne yefro Antioch ana Silas Paul John wo ko Krobea no na Yesu ni suban ne ya okoye no okoye no san kofo miensa wei akokrom na wo mo dai sai su ni nyina biadi ana Antioch fo no say suban ya mu ye die mo se Kristo ana enya Kristofo se wo san kofo ni bi no wo nka san kofo suban ni bi ho a onye Kristo ni wo ye church goer. Oh yeah, sorry kuni. Yes. We take go wa. We dey wo kwa sorry. Fe na ko seda. Wa tontare. Unya bi baby afanko. Unya wadi bi anekra the COVID-19 adaruma. Edi yen kwa wedding. Ena egu ho na anapa ba yi ba ko. Awia ba yi ba. Bebre ko tna so dem heta ta. Heta obwa. Pintiam. Me bi oni di oka. Asese say ya sorry koni kra adane fashion. Me say obi say masa. Osha tadi we de kwa sorry Sunday we next week o de kwa omesro yeah you mesro en kan wo sa ke camera for no shemre wa I love you yes. Jesus shemre wa gwa so dem wo ke kunafu banks asolifo how do sika gu banks many banks eni pe gwa so dem no entimi enya sika nya dwuma ebinya sika ni de na ya sa e force say be ba fole e se bi ayan kwasasam bi manen kan na nyame ahweso no jina no jina no me na MC no o e so fale say o e da na o MC no afori de wo ba e se ka akoma e se ka odiri bi manen kan san ehiafo ya na akoduoduo mo hwemu san dis kana bre asole pani fa sofo no na sofo yesi dan ma no yesi dan ma sofo ye dua sofo ka ye we nyina na asori ni ti dem ho ono ekom de no skal nya da bank eti ye ne ye ho ana se nyame ne ye dada no because san ne ma wo mo ye nyina no bibie ni we kire se wo mo ye anyamsonfo me tuoi me ye gidi ni me je nyame di
meje ahwadi de ohobia meje obia dey meje obia di but me so ni me ban ana ebe mu hu se de me gidie no me na adwuma na me na adwuma but me nko fa atare e hye e fa kwate mo mimirim enko twa obi mire like the e twa ba mimire because my opriti oh content ana software preach wa kan kwasiasem kwa no de mam no kwasiasem kwa opa manen to quotation no they read from the extract when you say or quotation bia no e wan biom to about dogu seni opa kwasia ho say asem na o kana se ho eno no ye de ba for there ati aforie bia no wo ko bi sa quotation no to about dogu seni baka o kanya kwasia ho a e ka beti asem na o ka the reason why ntia upon to say but extract no example owie no say ati de ebe favor sofo ne nko a no me preach quotation say ba buem no de tufu wom de kenim wom de diatam wom but de favor wom say obi nyanyam adwuma ofanyam adwuma no afadwuma pa e ma kom ne no na first say don e pa ba ko ti mobi asofo be brefo hohoro because of we munti wama jimani na mani de wama jomu sikasa no dasa na me ya amedo do be me kan ko jiro mo dia so dia bosse vampire na ono asemilo na de aye me say who this cowboy we da ko homa no na da ko so for ajedi obeba maduane wai wo yiri tim ko takantie dia koche na koche of mame maduane wai tuma na wo yiri tim to boxer short ba ko kwa fa me ene di ko di dwa ko ma so fo obao o tia so dem en di dwa ko ma of mame nyadwuma atolema na hwe wo mo onu ne dwuma egu o pebesi akra wa so dem o e so nko bank nko jo loan obeye process 2 months no nya bi na asoli was egu ho okay eti Krobea enye nyame so bi na omo so eti maame no abanfo susu fo mu gidie emma sofo ebinom ene elders ne binom na omo ye nipa ti se wo omo ye nipa eti se wo mo vampire nyame betie mo nye de na ekoche quotation just vampire babu wey nye eda ana bi eba 12 a aya bi sam 555 na hwi ni ho enu ani gidie de wo gina so aka che nyankopon esu a wo su opa so dem ro ho tete ade dem a ma komrayem bra ho se below yourself to the lowest level ne vampire ne so fe nyame se no bi se dem wana na so for ka se akonche so fu bia ka se me ya akonche ma bia o ya za better say nana pafo berma I don't know awiai mama yana ebanage eba production and consult for say onom le de hepa plus eba mixture no aba eye then Ghana cedis is oyi na se woto a eye nkwaje na aba ofie se wonom hepa plus a yese eye for general well-being ema ho ye den yade mo ema ho ye den pep wadronie hepa plus pavi and plasmos se wo kambom na woto na wonom eye nsenkyerene ewo nipadiem 0542 778 572 afi 0542 807 907 Coffee organic tiger nut power eye 100% organic yes winya bi na se wudia e benefits it reduce cholesterol eye very high in fiber and it improve digestion and as a wudi na wo ma akwada nufusuo nufuo ne nhye dama e ma ne hyehyɛ kama mo diabetes wo mo so asikyire yade mo jabro so wo mo so no mo mfa tadwesam enane moduane a mo bedie e ma ho ye den so wo mpam covid no atadwesam no eyo eye pa oba uteke femfia ubenya biato na ya fre 0247 995 160 na dia wonti ase no yenkyerem Spark Healthcare Dr. Bosom Twigasi ene da ya no se woba Kumasi Odium angoma so nsuom ha ya wa ha na hey yaka orthodox ne heba na abom ne didi dwuma ye wo mfidie
ye di mfidie ni hwehwe ni padua ni mu ahunu ba bia yade ne hye ye de adura kan Dr. Bosom Twigasi papa no wabin wo dwunso twamu hawo prostate no cancer crowd ne ho asan ba be peso pressure na diabetes stroke hawo liver ho hawo no anya bra Dr. Bosom Twigasi ho e was Spark Healthcare na obeboa ne number e 0241 641 415 and 0503 440 286 Spanish garlic mixture and in the capsules eye Antec for nsan wadwuma aduro na ye mo amotena se che na monasi ataatai oye kase abroso cholesterol na ye more srade na ye more pese aduro we binom na mbene ne ma why say hypertension na gastric ulcer e wo so ohome bon wo ankasa unsebuo mu nsisi so Spanish garlic mixture and in the capsules nanonom se moja ntumi ni school awukwe wa bon poto fo nkwa na abo fo asa die mani tua no fo nkwa na no obo 0266 114111 odie yito somame na fre ba bi eto onu obi a wokwa wo haw no ubenya Antec fo no ni bia ayusu agbeve heba wono no ode agbeve fever nso aba ya sa agbeve fever se tridi yade ana stress adokro a wonam ase onyare nso wonte apo enye o sa de no enye kura pa agbeve fever wate na nonom na aduro ne ye agbeve tonic ye mojaduro mo amumoja aso ate a monam a makoma ebo mu peri pim ase wutu ahwe obi kura koko sad ne ho agim wo de pa agbeve tonic na nom wate so oba bi yo ya adrobafo ye nanan mo akuafo mo amoya adwuma kakra na mabre munyusu agbeve bam mo fa ntwitwi mo di twitwi eboa mo pa ena mona soap eni ni cream no ensansan ne nkabo ne ewo nipa ho enyo it is not appetizing at all. When I say appetizing, when you want to do something appetization thing, this scent come up, I tell you, you're appetizing for that thing. Appetization, it's go cry. That's a soft for me. I'm going to baby Nkwale ya university for Nkwale. So for it to be come for no machine jina ho asa da bi. Me ntama so say akwa and the brofi esabete. Obetum de brofo preach be 30 minutes. Onte hwe. Ebia nie. Entuma capitalization no capitalize a wawie. Agbefefo wo mu no ne ye. Ba bi eto no obi akwa obi nya bi. Fa ye 0246 59 5256. Dr. Fokio Herbal Clinic. Papa no abin na ose o otaka se yade no bibi ta akire no wo sa nipa kro no enna oba Dr. Fokio akachia unya wahoto obi ho no mo a na wate ato ensam ntentan obi ho a enam yade tete no obi ho a wanya dwunsotwa mu hawo obi ho a hepatitis B enna ha no obi nso ho a awo ho aye ne den wo sa nipa ne yeto nsa afro zebrado 0242 155 935. Hey, Dr. Fokio, the number. Babra nyamiche abedru ha. Babra apprentice akra nyame adom also so mi pochire hote se mi pochire mi hote pa. Hote pa dia e de nyame ase. Good. And na safi doctor ne ba no waba. Na se ye kase safi na duro no a. Yeah. No money tiase eye Dr. Dawood. The Dawood 360 capsules, Dawood ointment, and Dawood Herbal mixture. And no honkobo edi. Pabna wadama. And again na di free Dawood wakache beso. Yo, akra Dawood abusua nyina ene ye chia ye tiefo. Ene adefefe so enano ye panyini doctor efrimu. Na mobeye edebo e mabibia timi course no yeda masepenti Dr. Mame Dr. Mame Mariama Nyankopon fa ne kra
esie said the esitieba na sa mo kwa kwaye ni mu ye kom mo kwa kwaye ni mu aye brentuo ko ya brentuo na second one de dock amfo anko woni bi na kire good na eniema bebre ewo mu na mo bre ene mo adaaje ni nti na dock entimi mfa mo nye de enko na sa kwa ya brentuo unim se doctor ye obi a ntima ye pa sure atse bibidro de onfa eni agro na ono no yenka se obi timi sori no akasa bia ahaban kasa amete ahaban kasa ahaban kasa ahun ahaban wakasa da onkasa tu be de wate na mom di ahaban no kire no na wono no atimi aye research no aye mpense mo hu se sa ahaban we ade we e na so de de eye no na bibia ye de etimi ekoso na sa kwa ebrentu na mo antimi ankom no eho ana Dr. Wood ekoya okohu se sa kwa ebrentu ye odua bi eni hahan bi e wo honom a se aboa ye fe ne se entontom esusua no aye de wawu na wuti de me chon pa sure entontom esusua no aye de no wawu eti se entontom sis no timi ewudi a na Ghana ha ewiase afa na ba bia yade ba ko a ekum nipa yade ba ko a adokro nipa eni malaria ebunu yade etidi yade de a eni adai ana wonye research enfam pe madedi adro enfam Ghana for good eno ene nam so ama Dr. Dawood awo Dawood Scientific Herbal Hospital ano eye nhwemu ya wode sa adro no ebaye Dawood nipa no way Dawood ba no way no muso wo che adro bi wo hasen na se wo ye announcement se meba nyina no na te se papa bi a wo che se ekobe se abusumi ensianie de bia obeyale bia na obekọ hospital bia no yese malaria ana waye de wanya tidi yade malaria no wanya bi na okobia ye manu enso still yade no guso aye de eba na wey na obi kanfo man se onom Dawood eba mesha ne so onom a science so nyina be de etuo betwa Krobea nya minum papa no enum aduro no oso akọ test ne mpre mako enso ebia ni honom a yese wa test malaria positive da wow eno ekre Dr. Dawood heba mesa adwuma papa eye de ebo sure na de na etwa to na eha papa na o chen se ni nyina achi no aduane ne kaba obo ne fie nyina no ye tie aduane kwasi nanim so won se antimi nye de enidi wo lose appetite nanum ato obeso wo lose apia tete hwe bra menye so ebi ato da yawo se aduane ni si honom obeso wudi ba wuntumi ni eto ketre maso e se de ahwie kode aduane ne ade e de tata o ho to wa na si di ejai oso wonu mu ato a wuntumi ni oye hwe he opa me nkuma akokọ me enya de he u favorite o wiase nyina yemfa nka ho na so wonu mu ato a enya de obetime didi da na ho to a na wo se go feed ade be ba wo mfa ma etimi so obi a wonu papa ya osia me hwanumi o se adanse anana nka person ko bedi na ebre ni nti ontimi ma ahya se ahya hano Krobea na menhia nim akira se run about no de kokro from side hwanum no menhia no na unamu kokro from no papa no hwanum a no wo ba se be dia danse na enon de waje a wo de ekọ no Krobea esiwani enso ka kire wow etiese obi bia se yade madedia no ni hu ohun enye yade pa ate se sa sebi impreduasa o COVID-19 abakura nye ni tipen no enye ni tipen ne malaria ekwan a obefa so abanya no eye simple enti yesre omanfo se edro ba ko ebeboa o ate se Ghana ha obi agya tum na unim yekọ eye BA side for achensu a yekọ achensu a na de Dawood heba mesha ekoma maami bi honom na wonoma hu sampa aduro ne ye de ebo adwuma na oso ohwa yese Dawood heba mesha ewo hefa no musu na chikwa no wo sahwi asanwe so eti otimi nkopɛ aduro ne bi so ento ana ose ne sahwini na duro no atesesa ediwe agi baabi a wo de wokɔ heba center heba shop baabi a eto no bi a wo pɛ aduro ato bi a ana wo pɛ bi so anoma wo de kasa wo pɛ sahwini na duro no atese eye kwaye brentu akese ene yakofa ye de enhan ene nubra ene nua han ye de afra a ebo adwuma enya asem kita Krobea good na ye number ye didi dwuma enie good ye numbers ni ye Samuel Fred doctor
doctor eno be kasa na afi enchechemu bia aka bia safata bia no doctor etumi edi amount number no 0244 0244 88 64 37 37 0244 88 64 37 Adinti ube fro bi yeso network ni adinti ye ni 2 sure ye ni 2 0241 24 40 12 0244 024 42 024 0241 24 40 12 we any Dr. Dawood number ubetumi afreno na afi nkomo bia akabia no doc etumi anywadi na aduru kese ba ko ayewo odwaman so aye no so baby a obefa bia no eno ana obia eka ho asom no Dawood 360 capsules sisi na de wom jawajo se aduru na mama fo power that don't dey say that unya kakra na say baby ewu unya do eno ebo so pe na and my rounds pa my rounds ne papa uni me kofa eye mazin side hono ana dog catch him say na danfu bi e wo mazin hono me diri hono ma me nkonko chia na so wa chede bi e de mame good ana me say hey dog na so oni me na so de ko me ko ya papa ne say woni ya na wo kasa ma Dr. Dawood na me say I say bra wajimi o na me say ade ana o say tese ni sisi ni no pem baby atwetwe no eye ni ja adwumaden no ye pagya na de ye de we sha ana ni sisi no alokwa to so ye ho hwea enyeye na de eka no kra ne se okompamu a ne yire nsusu ani nye de enye ayemre se sisie na kuta ade na se sisie na yemra obey no ye adwuma na eti ye ba radio so ye kanfo e man ne se Dawood 360 and have a Dawood ointment onum capsules no what the ointment so the fachi na be kono what the chi ye ampaniampa ni nuaneampa ate sensis no se so ahura gira so se pan watene ana aka chem so ahura gira so kompa so otimi adwuma na me se an sanete on tobi so man yere o se eye no nwanwa na me se ebe ye nwanwa kire se sisie no ana ekuta ni padua no eti at the moment sisie no anya adwuma no untimi nya hwe oto sisie na anya de enko eti wo so wo sisie ni mu adwuma ansa na watimi nya power ne de aye de e de power ju eti wo yo ba na wo so utie me oba bi wo hono ma central market na samre wo tie ye okokwa so kofa ne ma entinase ahodo offices ahodo o tas no wo bre wo bedu fie de bia na o se age wa kwakopem da be bi umukura besa ye de ayoya nya Dawood ointment ni bi nanya Dawood 360 capsules ni bi onom capsules no now the ointment ni de twia na utumi na unim o kansemo unim say atwia ene ade ba ko ama ye nananom ye papa mo anyina ba bedu sampempe so twia de ahuhia hwe na se wunya abotre epe akekado kakra na wo the Dawood ointment no kakra efsom na wo the twia papa utumi so what a ball to say kakran na se mpedua uja onaya na wo se niema ye de ha usisi no eniema ha usisi no eniema se usisi no eti wo hu safi wasoro ye de agina eti atwia so ye de eye na Dawood kika sa niema nyina ye de ebuomu ana wo de Dawood 360 ana afi ye Dawood ointment ye de ebae meso ye no ye ka ho asemi ne me ensa nyina no baabia ye to nro ewo Ghana ha baabia good ubenya bi udura o de also persehwini na duro no sehwini na duro no ye be Dawood mixture ene de aye de amount eye kama simple kaseme persehwini na duro o de o persehwini na duro no ana Dawood eba mixture o de ma betre ha nyina wuntie kura o de okwa o de also persehwini na duro no simple enu ano no unu obi ani asem fa numbers ni tudwa bi o number ubetimi afre Dr. Dawood awon sabet maka no nana aye 0244 88 0244 88 64 37 anafe mpacho last ni 0241
24 40 12 0244 second number 0241 Hey, I had with Ruby and second number no. Hey, me phone am no. 44 no. Hey, number wo fra wo benya doctor. Straight anga. And this am familiar with this number no. Fakahun. Ma me fa ma mpacho. 0241 24 40 bia o de sehwini na duro no. Manenka wanum. Unya kwa. Me pese sehwini na duro no. Eno no. Ubenya Dawood Heba Mr. Yes. Enu ye tridi. Enu ye tridi ade. Ena so ubeye osisimu adwuma. Osisimu adwuma. Enkasemu yawo. Entintini bibi yawo. Dawood Ointment. Nimienu no. No akabo ma. No akabo ma yusu. Eno ne kire se oba ene bema nso etimi yusu. Enya oba nko a. Mo kwabna. Enya oba nko a. Me da se pa. Me da se. Etiefo Dr. Dawood ba no. Ena motene nka no. Na ene no waka de ye wo de akyerew. Obi na kan obon wo se ma kan de ya kyerɛw ye wonipa kyerɛw ye onipa unya hwede akatra ya fa sɛm no nante ye ne yefo na ye ne krunkro saa nyu akura CSC4 to bi beboa onipa CSC4 mutu bi enti na ɛda maso agye no to saa nyu we bi no wato ade abunu no nipa ho nipa ye mobo enti mama saa mobro ye no wo obi o ha ni sisi na kana to obi o ha no atridi yade akana to obi o ha wokoba no aye mrakuafo ene ye ne aye ye entrance adwuma ne ade yi sisi ni so hia ati ase guys ni fili ye asa ye mre wa no ye tomo o mo ye o mu hu adwuma saa na guys ni so nga bana anya ya amana yes enti de kope Dawood no ni bi na use 360 capsules and ne ointment no na beboa abapa mo awiai yanchiachia mo mesrel eye online shop se oba wo Android phone ne so na uko Google Play Store uko App Store ewo iPhone ne so a eye download di abapa mall na wo download wi a uwura mu a eye online mall market the biggest shop ewo online ne so dia wo pattern no order ye nia ye de bebra wo betua ka order no atua ka fa momo bibia wo pattern bia wo benya bi ewo abapa mo na woni phone na wo betum dia download the app na je number na wa frɛ ye eye 0555 557193 0555 557193 unya fresh number we ya ubetumi nso aoda no atua ka mumu ne deliver ma tafo 3 miles sakasaka park ye ne Pan African Bank ne bia nhwe abapa mo eduma ho tepra future life smart food no eno nso eye aduane animdifo na atena se aka nimdi abo nimdi so ayesa aduane we di aba na adofo ba menka na memfa nkyerɛw se wiase yesi enei se wanyere ho ani di yie na ma yade no be gye wo boso a obenum nduro se aduane enti sabre wo nyare kura no a brania ma de be boost we immune system no e wo ya Bolivia enterprise wo e na wo de wantie sese wo yare ye no ya hwe wenko yare bi ekowu a wo se wo ne ba be krawo bra be kyerɛkyerɛ ye wo ya de miama ho aduana ko simple wawie ye wo Kumasi Sofoline alignment ye ne multi home eni di animhwɛ 024287 Petin Sciatica mo to asintini no mo anantu mo nantini entini mu twimu mo je ho enye ade ya pa no na stroke da bo nka ye no minua ba ma me ba ka ho ma na moto na bra 21st clinic ye nhwew ye wo video ye tumi di ye hwehwe mu free trinwi ne so a na namu a besu na ase ba bia fort che bia be yaba edu ono ma ponti ache so we sani aye no hawo bibi saa omu wie omama hu nro obenom obeyi okay 21st for ma bepa and as I say crowd you the kanti abeka ho as early as 7 a.m. sharp obenya fufuo ni aponti na mari sharp ba ma ho o men samba koso aboma mam secret bi o de edu anopa wa unim fufuo di no di fufuo ni aponti obeso ye nama Dr. Dawood kra kasa asem we say ono wo ye mema duro bi a wo de aponti
bema ɔde dabi ne bema na ankasa ɛna ɔde fra nnuro bi de yɛ enti apɔnkyenam deɛ hey ɛma mɛnsɛm kɔ soro monkɔbu sa memmerewa no ɔbu fili me paa ɔbu fili me wate aseɛ enti wobɛnya apɔnkyenam ne fufuo no abɔ adwene nkwan konkonte banku ɛmo wɔ hɔ sɛna apɛ oba 21st kantin a wobɛnya bi Kumasi ahwia overseas frɛ yɛn wɔ 0540 311 311 na yɛn kasa Mr. Azampare ni program no apɔnkyenam bɛsu akra apɔnkyenam bɛsu ɔmo deɛ yɛ bɛsu ɛfɛnsɛ yɛde to nam yi runabout no deɛ de to sɛ deɛ ɛnɛ yɛ baako bi twa runabout akokɔ ɛnɛ deɛ yɛhu bi wɔ red bulb hɔ no no owuro no ɛnɛ bɛwuro ebi bɛwuro na wo sɛ citizens no si o mɛse saa birthday wei no ɛyɛ ɛnɛ nwumire 5 ɛkɔ no ansa na akyina no ɛdeɛ ne deɛ ɛyɛ nam ne deɛ aka no so adasa ɛnea memɛba nnɛ okay entia no wobɛtwa mbusa baa Mr. ne bi wɔ no mu ato a na te na atɔ so mbusa baa Mr. no wotwa mbusa baa Mr. na wɔ no mu na atɔ so na te otumi di ayibo wate aseɛ aduro wei no yɛfrɛ ne police ni naduro no sharp heba afɔ da yɛ police ni naduro no ɛyɛ adwuma sharp in fact so woyɛ obi a wote ya wɔ nipadua no mu pressure diabetes liver kidney ho haw onsabuo mu nsisi so wayɛ mmerɛ mpam wakoma ne wo kokɔ nam yadeɛ bi a wate ɛtete wo mɛnsɛm imboost herbal mixture sɛ hwini naduro no wonya bi na so no mu ɛbɛboa wo baabi ɛtɔn no obi awura akasa mi pɛsɛ hwini naduro no bi 0246 208496 abe herbal clinic obi wɔ hɔ a wɔsɛ mede meyade akyina menya no aduro medeɛ yɛ sekre sɛ yɛsɛ yɛ nkɔ me manage meduro age bi a mewu mɛma ayɛ mo nhyehyɛw brɛ abe herbal clinic hɔ na ɔma nnuro na sekre sɛ problem na wowɔ ɛyɛ mogya mu adeɛ cells mu problem wɔn treating correct problem no ne nsi ɛyɛ abibiduro wo a wɔnya fibroid wo a wɔnya kyerɛ yadeɛ prostate cancer hepatitis diabetes koko na ɛhaw blood pressure tis a problem bi ɛdaw so biara no wo de ɛbrɛ Kumasi tano so apatrapa new site hɔ yɛwɔ very ultramodern laboratory yɛ a woba ha yɛyɛ nhwehwɛ mu 0243 345 392 yɛ number no afei ma menkyɛm wɔ adwuma na memfa nsɔre Aka Fashion College and Decor mesrɛ wo mentena Ghana ha na menka sɛ da biara na aban na ɛnyɛ aban ska wɔ mo wɔma ɔmo pamadeɛ yi ska wom hwɛ no a mekɔ ayi Master Kwame ayi decham so downward Methodist nkyɛn hɔ a akwadi nim shoe yɛ rough wayeyɛ na shoe ɛnsa no dwuma o sɛ shoe boɔ den no what you say Master Kwame were very good enti decham so downward opposite Master Kwame yɛsɛ maame bi nso hɔ ɔno nso mfa Asem Beba Dabi show ni agro kra awia mu nyinaa yɛkyeakyea mo menra I was there you did a marvelous job enti sɛ wobɛba abɛsua adwuma yi bia yɛyɛ deɛ yɛ school na Convert yɛ affiliate Council for Technical and Vocational Education and Training yɛyɛ wia yɛ ma certificate yɛbɛkyerɛ wo ɛkyɛ yɛ a yɛhyɛ de yɛ wedding any engagement programming nyankopɔn yɛ adom a wo program ne koraa yɛ dabɛyɛ 21st April ɛwɔ Krobea sase enhyira no Krobea sase wɔ ware wɔ hɔ yɛbɛkɔ akɔgye kyɛ no bi ɛfiri Aka Fashion hɔ ne yɛde akɔma ne yere de abɔ ɛfɛ paa arrangement garment construction tailoring nyinaa yɛkyerɛ wopam adeɛ to hɔ a wotumi sɛ yes sɛ adepamfoɔ nso diska wosua na woyɛ ne yi a nyɛ te sɛ deɛ dam sɛ bi ska wɔ mo mekora deɛ menyɛ no bi wosɛ ne mɛma na yɛkɔ dwom kɔtɔ ahwenyɛ de bɛyɛ yere no mu ɛnsɛ bi nso hɔ mtumi de mɛma din yɛ sɛ no na dakyire na no mekɔhu ma berɛ wa baako ya wɔsɛ nana mesi yɛ adwo wɔsɛ bɛhwɛ nkɔyɛ a wadɔ wɔde me din no atwerɛ nam sɛ aberewa wo pɛ fans aberewafoɔ deɛ ɔmu ne ma ware yɛ o adɛn na adɛn kosua bi na mmoa wo kosua bi akafoɔ no wɔma adwuma ho te ɛna wofiri akyiri kora nso na ɛba adeɛ ɛdɛn sɛ wobɛnya baabi ada ɔni haw hostel facility wode afa kɛ ɛkɔ adwe so
kasemesi wɔ kwamo executive lodge junction ho 7 na wone akafo ne nkasa Hepa Plus Herbal Mixture no ɛyɛ aduro kenkɔn Hepa Plus no ɛyɛ adupa yataba nana Elder Maxwell Ejay baby a wo wa o tie yen bia ka bibi kyerɛ ne mame nana baby a papa Elder Maxwell Ejay wo nim sɛ wo take die ɛyɛ Ghana nyina ola manfo abrochiro any Facebook ni nyina to aso baby a papa we wo ehia no na me ya adom a adwada no sɛ ɔyɛ baby obefa ani sabe kan sika kwa kunafo esu esofo mu a na ɔyere onim ne yere ɔwai matese nansia matese stroke kura buguni no yere no kwa dada enyanche no dada me friend no kuna no ototo me papa so na ɔwɔ ha na me ɔmo yebom pa wotu kwa me tenika enche bia na me se me try number na hwese be kwa me frɛ ya pe na ne ba e frɛ check kakra na ne ba fai mama wo ya o se mama okotade wakyerɛ omo nyina na me se dada wo mama ne dada nso nkasa wo se dada ne mama na ko yi wakyerɛ omo nyina yes ɔyɛ carpenter ni ɛsa yɛ mason ni dwuma a wodi wɔn kan no nti sɛ ɔmpɛ ne ho asɛm a bɛrima no a wɔsɛnde sika ne sin so ɛyɛ ne nua ketewara ɔmyɛnte ne nka sɛ yɛante ne nka yɛnim baabi ɛbɛkyerɛ ma meama no akɔgye ne sika ambɔfo yapɔn yapɔn ne nua no kɔfie ɛno ho akoma to yɛ mo ate na ewiase ade a ɛyɛ paa ne sɛ wobɛtiti wo mɔwerɛ mu w'ani bɛbrɛ na wobɛpɛ bosia wode ɔbotaeɛ ne sɛ sɛbe ɔbaakunani wode paade pa na obi ɛbɛyɛ wo sete ka wakoma to yɛ mo ate ɛde asɛm no ɛba bɛduru yɛnim sɛ yi a ɛne tintee a yɛho ntɔɔ yɛn wɔfa asuman chief inspector ɔfa asuman